Onua dɔfoɔ me ma obi biara akwaaba nso bio ɛba Emergency Ghana TV so na wei deɛ feedback kyenkyerenkye na aba abɛtɔ mo somfo Queen Blings na so yɛ nhyira feedback na mede ɛba abɛso mo ɛna anɔpa yi anaa awia yi anaasɛ anumere na ɛyɛ abayewa a sɛbi wawu hyɛ fridge mu ɛkɔ mfie nan ɛyɛ 4 years na abusuafoɔ okunu no nso nyaa no anaasɛ ɔmo nkɔnkɔ yii efunu no nsiei besi nnɛ no ɛno ne feedback na mede ɛba abɛso mo yi. Na wei de yɛnkɔ nkɔtie abusuafoɔ no ankasa wɔ ha, ɛna barima no ankasa nso wɔ ha, mekyerɛ ɔbaa no kunu no nso wɔ ha. Deɛ ɛyɛɛyɛ a abaayewa no atumi ahyɛ fridge mu ɛrekɔ mfeɛ nnan na wɔn nkɔ nkɔyii no, wɔn ankasa wɔn ba abɛkyerɛ mu deɛ nti a ɔgu so hyɛ fridge mu bɛsi ɛnnɛ a seesei so ɔyɛ den o sɛ ɔyɛ den o. Ɛna abusua no ankasa reba abɛkyerɛ mu. Yɛnkɔ nkɔtie deɛ ɛyɛeɛ a wɔde hyɛ no, wɔnyii no nsieeɛ. Na afei nso ɛyɛ abaayewa a ɛyɛ ɔkɔnyem maa, ɔnyemoeɛ maa ɔde kɔkɔ maa obi sɛ nipa no apa no akyɛw sɛ ɔnwo mma no. Ɛno nso ne feedback ka ho a mo somfo Kwemblens maboa no kyenkyerenkyere a mede reba abɛsom mo. Na yɛnkɔ nkɔtie abusua no anom nsɛm ɛne ɔbaa no nso ne kunu no anom nsɛm a wɔn nso wɔde too dwa no mmra. Na ɛba nso a, mo somfo mɛkyerɛ m'adwene wɔ akyire. Me yaresa na nkwadaa no anya 3 months baby ɛna ɔmo kita me a yareɛ no hyɛ aseɛ maa me ɛna me nso me de ɛkɔ pɛ yareɛ saa adeɛ no na ɛyɛ a saa asɛm na ɔkaeɛ no na me gye tom ebia na adwenbɔne bi wɔ ne tirim because na ɔka asɛm no kyerɛ me a me yareɛ bɛbɔɔ me no nti na me si no ebi adwenbɔne bi wɔ ne tirim saa adeɛ ɛndeɛ ma me san kɔ m'akyi na me kɔ kaa asɛm no kyerɛ baako no. Na sɛ ɔbɛboa me ahwɛ nkwadaa no na waboa me ahwɛ. Mede kɔɛ wɔn nso so wɔn abu me fɔ sɛ manfa nye nsa aba. Wɔn bɛgye nsa baako baako nnan ansa na wɔn bɛgye nkwadaa no ato mu. Ɛna me kɔ pɛ bi brɛ wɔn. Manya ne nyinaa mepɛ bi brɛ wɔn. Ɛna wɔn de bi gu fam. Ɛna wɔn wɔn sa deɛ aka no no mu yɛ. Afei deɛ wɔn ne bra panyin ma me rɔre fɛ 1.4. Deɛ ndura a ɔkasa me ho no sɛ me yɛmfa foro ka bra nka. Yɛsan ba Accra yɛfrɛ boy no a Ɔse ewura ewura nha me, menni sika bia de ma wo, woamfa nyinsa ambrɛ me, akwadaa na wode brɛ me, akwadaa no ɛnyɛ me ba, nti mentumi nhwɛ Maame, obi sɔ ba mma bodua wo. mu na yɛnkɔ ɛyɛ bɛɛma no nea ɔsrɛ wo sɛ woma no no, waba ahoma no so. Emmanuel Chipo, ne din no de sɛn? Emmanuel Chikpo. Chipo. Chikpo. Chikpo. Wei yɛ anwona din, wate aseɛ? Ahaa, enti ma menkɔ ahoma no so na me ne Emmanuel Chikpo me ne no ɛni nkɔmmɔ. Hello, Yima. Hello, ma. Na wo yɛ? Mo yɛ wo so ɛ? Yɛn nso yɛ ho yɛ. Kumasi Nhyira FM. Yɛfrɛ wɔ awie yɛ nyɛ bɔne ɛne sɛn? Ababaawa Justina, eh, ebi frɛ no Aisha, wonim no? Patro, eh. Mepatro wonim ne sɛ wɔyɛ wo deɛ ya? Mm, ma Menim sɛ ɛyɛ me ba no maame. Wo ma maame? Mhm. Papa, asɛm a woka emu odu ɛne sɛe? Kyerɛ yɛn mu. Ɛɛ, wei deɛ, ɔhu sɛ me mehyia no na menyi no na ɔka kyerɛ me sɛ wafɛ yɛ fo ama me na me sɛ mate magye no ato mahwɛ no saa wanwo wie Na akyi wadan suban bi mente ase biribi aba saa oh hmm ma maka biara mehu deɛ mɛyɛ mempɛ asɛm na mefi efie meda office anapa biara enyimire mi pon a na maba abɛhwɛ no mama me sika na makɔ saa oh akyi deɛ ɔyɛ no mehu koraa na mesɛ dabi dabi mentumi wei deɛ mentumi Akyi ɔsɛ yɛn mepɛ dɛ megye me sikaduro asɛm bebree me mete maku no wafɛ no maame mu aka kyerɛ no akɔ me me busuafo wɔ Volta aka kyerɛ wɔn sɛ seesei nti ɔhɔ na mefrɛ no maame ɔdɔ tie me hello mebakyɛ metie o paa ahɛn nti ɛhɔ na mefrɛ no maame sɛ me ba no ka sɛ me mese megye me gye sikaduro ɛhɔ na maame ka sɛ mesɛ ma memfrɛ ne ba no nti ɔno deɛ ɔmo ɔnim deɛ ɛyɛ no Na me se o meda ase. Nti ɛkɔɛ no me se o baabi a ɔbɛkɔ biara ɛyɛ spiritual side no ɔnkɔ na ɔmfrɛ mɛba sɛ me medi ne dɔ nim deɛ ɔka. Wɔgu so ka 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 manfe no. Ekyi ɔbɛfrɛ ma ne busuafo yi ne ɔno kasa ne busuafo hɔ sɛ nkɔla mo ɛnyɛ me mba mo. Na me si saa ɛnyɛ me ba. Wokɔɛ vota no, wode waka kyerɛ me sɛ wode ɛyi nyinsɛn aka ɛɛ nkwadaa no aka ma wɔn papa. Wofi hɔ baeɛ no, wafrɛ me sɛ nkwadaa no wɔn yare. Menyɛ ɔkɔ hospital ma ma wɔn sika. Wonim sɛ ɛnyɛ me ba nanso wokɔɛ wode. Edu aka ma ɔne papa aso masa ma wɔn sika nyɛ akɔ hospital ɛnyɛ hwee. Ɔnyɛ wo nti na meyɛ deɛ meyɛ, ɔnyɛ wo nti na meyɛ nkɔda mu ntafo wei nti na meyɛ. Nti sɛ meka kyerɛ wɔ nnɛ sɛ nkɔda mu sɛ ɛnyɛ me deɛ a, me me mpiri me nyɛ mpiri nkɔda mu ho. Nyankopɔn na ma mba. Nti emi mo sika wobisa ma mede mama wo. Mepakyɛ wo o, wadaworo ma eh, Yima wote me nka? Mete wo ka paa. Eh, ansa na wohyia wɔ baa wei no, anaa berɛ a wohyia no no wohu sɛ wanyam? Wa, dabi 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 dabi, mehu hwee, menye no mehu hwee, ɔno mpo wanka hwee ankyerɛ me. Wawu wawu awie mahwɛ no asa na meka kyerɛ no sɛ, akyiri meka kyerɛ no sɛ, ade na ɔpere ne ho saa? Ade na ɔpere ho ɔbɛbrɛ. Akyɛw o, ɔbaa yi se ɛberɛ a wohuu no no na ɔnyem. Ɛma wɔka kyerɛɛ wo ma wo koraa woka kyerɛɛ no sɛ wɔnwo mma wo na wonni ba. Nokorɛ wɔ mu ne sɛn? Ɛbɔtɔ ɛɛ deɛ ɔka no ɛnyɛ nokorɛ. Wɔn ɛɛ deɛ ɔka no ɛɛ ma bɔtɔ ɛɛ ahyɛ no biribi yɛ no. To be honest ɛnka nokorɛ ɔyare. Ɔyare paa. Ne ma ne yare. Ɔ ɔ ɔyare. Oo yadeɛ bɛɛ saa wadaworoma. Ah me ba me ba ɔka kyerɛ me sɛ ɔnye kɔ anti naa hɔ na me ka kyerɛ no sɛ mɛba ansa na mɛba anti naa hɔ no ɔno ne busuafo nka ho na ɔmo mbra sɛ ɔmo ka ho ba a me so mɛba me ba a ɛno me nkasa deɛ mɛka no ne busuafo bɛgye ne nyinaa ka on me behalf. Asɛm meka no, ne busuafo bɛgye asɛm nyinaa aka wɔn adwira sɛ wɔn ba no ɔyare nti. Sɛ wɔ yi ma twa yi ma gyina so ma me why yi ma gyina so ma me Aisha na dɛn na abɛtwa ayɛ ntorɔ wo ba yɛ wo se bɛrima yi se ɔsrɛ wo ma no ti bɛrima yi kura nim sɛ nyinsɛn no nyɛ ne dea na wɔ so wo yale wɔ ɛm sɛ gyama ate atom. Mpɛ sɛ mene ne kasa mpɛ bra yi ma. Metie o. Mepa wo kyɛw o. Tam na wo hyia me. Maame, dabi nyɛ ɔno asɛm. Ɛna wo baa yɛ no, asɛm a wo ka ne bra yi die. Mepa wo kyɛw ɔboa. Sɛ dɛ bɛ yareɛ na me yare. Ɛna ɔfiri adwuma baeɛ. Nyame sɛ yɛn ka nokorɛ. Ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔde sika bi bɛba dɛm. Ɔde sika no ba a, me Aisha, mɛka kyerɛ no sɛ wakɔgye sikaduro. Mepakyɛw o, bɛrima no hyia wo na wonyim anaa na wonyim? Mepakyɛw. Wɔhyia wo na wonyim anaa na wonyim? Mepakyɛw. Yi ma no gyina phone no so. Mepakyɛw, na menim sɛ menim sɛ menyim. Nti me period me ne ne daeɛ a, a next month bɛ follow yi a, manya me menses na me frɛ no. Wohu bɛrima yi, wobu wo nsa? Mepakyɛw, mebu me nsa. Wohu wɔ yi mma yi a ogyina soɔ yi, wobu wo nsa? Mepakyɛw, mebu me nsa 3 days. Asa na me hu yi ma nti yɛ kɔ twa scan no ɛhɔ na me me ne no kɔ twa scan ɛhɔ na me hu sɛ nyinsɛn no anya 2 months. Ɛhɔ na ɔka kyerɛ me sɛ ɔpa me kyɛw me wu ma no. Mepa mo kyɛw, mepɛ sɛ mo bisa ne sɛ wamfa kora nkita ɛnsa nsuo gu mu ɛfrɛ ne papa saman ne maame saman sɛ nyinsɛn no ka me ho me wu ma no na ne dwumayɛfoɔ ɔmo sere no sɛ ɔni ba ne sika no ɔde yɛ dɛn ana? Yoo. Mepa kyɛw mo bisa no ma me. Yi ma wada Ɛnokorɛ woro ɛyɛ ma. baako. Aisha se yi saa asɛm no ano. Mede asɛm no Wofa bae sɛ akora obiara fra ne ne nsuo yam guu ne mu ne frɛ wo nananom saman wɔ ne so. Mepa kyɛw. Pakyɛ deɛ ɔka ho onim deɛ ɔka nka mepɛ sɛ nka ɔbɛfrɛ ne maame anaa ne busuanyi bi na anaa ne uncle ɛmɛ ɔnyɛ me busuanyi o ɔfrɛ ne busuanyi bi biara ansa na ɔbɛte anokɔresɛm no ɛmɛ bi nkasa o obia ɔfrɛ ne busuanyi biara ɛmɛ ɔnyɛ me busuanyi ɔne ne busuanyi biara nti Tana. Ɛna ɛwɔ dɛm. Mepakyɛw Wamfa ɛɛ bread yima ansa yima gyina so ma panyin me. nsa anaa? Wo so wɔde yɛ dɛn? Bread, wɔde bread atwa panyin nsa. Me ne ne mmienu pɛ na ɛhwɛ nkwadaa wɔ dɛm hɔ. Ɔmpɛ sɛ efie hɔfo obi bɛwura me so. Mumbisa no sɛ wamfa bread antwa Wɔde akwadaa ne bread nsa. atwa akwadaa ne Ɛna nsa. anadwo ɛ ɔfiri adwuma ba ɔtɔ brodo bi brɛ me, ntaafoɔ brodo, ɔmo ɔmo bɔ ho. Ɔtɔ saa brodo no brɛ me two times sɛ mendi, ɔnim sɛ mepɛ brodo. Nti medi brodo no wie afei deɛ mada, yɛyɛ me CS ɛwɔ Korle-Bu. Na obi amba me nkyɛn, busuani obi amba. Yɛ deɛ ɔbɛfa akwadaa no baako na menya. Ɛna me ara mede akwadaa baako to na baako da seat no so. Nti ɔn ɔpɛ sɛ obi abɛfa akwadaa no ɔwɔ dɛm hɔ. Nti meda hɔ ara akwadaa no nso menim sɛ akwadaa no nso ɛda afa me. Mehwɛ no afa afa panyin na ɔhyɛ bɔsa ɛna ɔde akwadaa no bata ne ho ɔde kɔ kitchen. Menim deɛ anyane me ɛhɔ na mesoo ne nan. Ɛna me sɛ na akwadaa no nso akwadaa maame meda hɔ woantumi amfrɛ me wode akwadaa no kɔ kitchen. Wonni nufoɔ soso a wode bɛma no. Adɛn nti na wode akwadaa no kɔ kitchen? Ɛhɔ na ɔsan n'akyi de akwadaa no brɛ me. Ade bɛsan sa deɛ ade bɛkye a ade bɛsan no, ɛna mehu sɛ wɔde braid kɔ atwa akwadaa no nsa. Na me ankasa na medwale akwadaa no. Na menni ahoɔden, mepepa nkwadaa no ho. Na mede wɔn ato matress no so. Na mennya obiara. Mommisa no. Mede asɛm no baa ha sɛ nokorɛ biara deɛ ɛda adi. Mesrɛ no a nokorɛ bi a ɔwɔ no ɔnka na menya me so m'ahotɔ. Yareɛ bɛn na meyare? Ɔnka. Aunty na. Me kɔ me kurom na me kɔ wu. Mede wɔba adwoa wadaworoma wadaworoma yima. Me pada kyɛw. Mede wɔba adwoa wate. Ose. Mede wɔba adwoa ɛnyɛ din na wobɔ no. Okay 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 okay. Wotumi frɛ me adwoa ne yɛkɔ yɛn anim wate. Okay okay. Asɛm a wɔbaa yi kaa nokorɛ sɛ, ɛkame ayɛ sɛ na anka apɛ sɛ wode ne mma no kɔgye sikaduro. Nokorɛ a ɛwɔ mu ne sɛn? Ɛɛ pàṣẹ wo se ɛɛ me me di ka ka sɛ Aisha ɔyare me di ka ka sɛ Aisha ɔyare ansa na ɔbɛba wo nkyerɛ mu ɛhɛn ansa na ɔbɛba vota ɔbɛfi Kumasi aba vota no ɔse bɛma bi gyi ne gyi sikaduro sɛ yo bɛma bi gyi ne bɛma bɛma bi ɔde ne gyi sikaduro nka ɔyɛ abɔdam nti ɔbaa edisini bi wɔ Volta hɔ no ɔbaa disini disini na ɔsɛ ne yareba no disini sɛ ne yareba no na ne ba disini ne ba no nyim ne no nti disini ba kasa disini ba no ɔnye ahyɛ wɔ mba disini ba no ɔnye ahyɛ wɔ mba disini ba no yima wote me nka mete wo nka wo se Aisha wɔ yare ɛyɛ deɛ yadeɛ ɛyɛ da mu anaasɛ yadeɛ yadeɛ nkasa yadeɛ. Bɛrima bi gyini gye sikaduro. Ɔno na ɔka kyerɛ mu. Ɔno na ɔka kyerɛ mu sɛ bɛrima bi ɔgyini gye sikaduro. Nka asɛ deɛ nka ɔnyini gye sikaduro. Asɛm a wokae deɛ woboa. Asɛm a wokae sɛ bɛrima bi gye me gye sikaduro deɛ woboa menka hwee nkyerɛ wo. Woka kyerɛ me sɛ wode sika bi bɛba ɛdɛm hɔ na wode sika no ba a me mehu a me ahyɛ me yam bɛhye me. Mɛka kyerɛ wo hɔ sɛ woakɔgye sikaduro nti woasu woahu sɛ woasi abronsan ɛna abronsan no dwiri gu fam ɛna wofa Single block wɔ mu ɛna wokɔ ehuri kɔtɔ dan foforɔ so ɛna wode wo san bɔ wo bu sɛ wo hɔve wobɛnya sika. Asɛm a meka no mepɛ sɛ woka nokorɛ. Woyɛ driver na wowɔ Ghana water. Mekyiri me paa mebrɛ. Woyɛ na wosɛ mekɔ me kuro na mekɔ wu. Woma yɛ sika afi deɛ fie hɔ na madane akoa wɔ fie hɔ. Metwitwi nkurɔfoɔ tɔlɛt so. Gyagya nkwadaa bɛdi koraa po na menni bi. M'adamfo sɛ na me brɛ wɔ fie hɔ ɛna ɔde me akɔhyɛ asa mu ataa maame me ɔne nɔmba hɔ a ɛna ɔma me no 30 million asa mu na me kɔ ha dan ɔwɔ katoa na me tɔ pure water metumi sua pure water sachet mmiɛnsa because na me pere sika no hɔ a week so a mene bɛtua ɛnyɛ saa asafoɔ wobɛkyi me ato mu matotɔ me nneɛma no nyinaa mesrɛ ka nokorɛ wohu me first na meyare wodeɛ wohu me first na meyare Ne wo wieɛ na woka saa asɛm no kyerɛ me ɛna ade ne sii me so plot a de wokɔ plot no so ɛna de kɔtɔ plot no bi de kyi pɛ yaresa mepɛ wo kyɔ mesrɛ wo mepɛ sɛ megye ma wo tɔ. Mesi Aisha wo yare Aisha maka kyerɛ sɛ wo yare meka kyerɛ sɛ wo yare meka kyerɛ wo sɛ wo yare. Wɔde wayɛ wo biribi anaa? Wohunu sɛ ɔde wayɛ biribi? Meba kyɛe. Ɛyɛ yima yi a ogyina so yi. Meba kyɛe. Yima yi na ade nyinsɛn no kɔhyɛɛ no meboa. Meba kyɛe. Ɛnyɛ sɛ mede kɔhyɛɛ no. Ɔno ara ka me menim sɛ menyim. Me ankasa menim sɛ menyim. Mehu yima no menim sɛ menyim. Nyinsɛn wɔ me yam a mekyim afa ho. Menim sɛ menyim. Menyim sɛ menyim nti ɔno no mekɔtwa sika no na eh, nyinsɛn no wɔ 2 months bosom mmienu no ɛna yima no ka kyerɛ me sɛ memfa akwadaa no ma no. Mefa yafunu ma no, ɔpa me kyɛw, ɔntumi nwu. Ahyia, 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 Nyankopɔn wɔ soro yi, awia ketekete ma ntwa ntorɔ, wo kita nkɔda. Mefa akwa, mefa nyinsɛn no ma wo. Ma ɔno, me ma me ka kyerɛ obia, nti wo nni ba, nti wo bɛ hwɛ me, na wakɔ han dan, ɛwɔ ɔ baby ma no. Aisha so bɔ duam, hello Yima. Ɛɛ, madam te. Ma nkwadaa no ntaafoɔ no, wɔn yɛ wo ma anaa wɔn nyɛ wo ma? Ɛɛ, sɛ ɛmi deɛ waka kyerɛ m sɛ ɛɛ nkwadaa mu yɛ me ba, saa na ɔka kyerɛ m. Na mi si o ma se, ahwɛ wɔn saa. Ekyi ɔkɔ ɔnyina kɔ ne anka hɔ sɛ nkwadaa mu ɛnyɛ me dea. Nti adi na ɔka kyerɛ m ahyɛ se sɛ yefu no ɛnyɛ me dea. Adi na ɔka kyerɛ m na ɔnsan bɔkɔ ɔnyi bɔkɔ ne me anka hɔ biom. Ɔnyim kɔ na ɔka sɛ nyisa no ɔnyɛ me dea. Me si saa ɛnyɛ me dea yoo ma se. Nti bisa sɛ ɔnyɛ ne anka hɔ na ɔkɛka kyerɛ m first day sɛ nyisa no ɔnyɛ me dea. Ɔnyɛ ne anka hɔ na ɔkɛka kyerɛ m ata wɔn awo kɔ na mo na ne aka se ne ti yɛ din papa wama wɔn ama brɛ saa bɔ ka se ɛnne ɔka kyerɛ m sɛ kɔda mo yɛ me dea saa na ɔka kyerɛ m na m so wɔn forget ɛmi ɛnyɛ me dea. Mepa kyɛw o wadaworo ma Yima. Wɔbɛyɛ no a wɔbaa ha nyinaa neɛ wɔka ne sɛ ɛm sɛ wanka nokorɛ bi ankyerɛ wo amma mfitiaseɛ woannya ho nteaseɛ. Wɔse wɔwohuu no nyinaa no na wɔnyem ɛfiri sɛ wohuu no a na ne daeɛ wɔmmuu ne nsa biam enti na wɔnyem dada ansa na wobɛfa no enti nkwadaa no ɛnyɛ wo mma. Wɔbɛka akyerɛ. Mepɛ sɛ bisa asɛm baako pɛ sɛ Wɔ ɛɛ tɛm a ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyem no, maka kyerɛ no sɛ akɔda a ɛyi sɛ wei ɛnyɛ me dea, menyɛ sure sɛ ɛyɛ me dea. Wahyɛ biribiara, wɔse ɛɛ me busuafo nyina bɛwu, ba nyem mu no, na me sɛ ɛnyi sɛ ɛnyɛ me dea, obia bɛwu wɔ me busua mu. Ɛɛ mɛ asɛm bebree, wabɔ dua aka asɛm, me so ɛyɛ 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 ɛyɛ. Wo de ansa na magye ato mu no. Wo boa ma me kae wo, wo werɛ fi adeɛ, me me werɛ mfi adeɛ, wo se me me yare, m'ani da hɔ paa, wahu deɛ ne werɛ, deɛ ɔyare ɔbɛgyina eh, TV ho sɛ ɔkasa da, me yare, dɛn na ɛkyɛ sɛ me yare, wo boa, asɛm no wo na wo hyɛɛ me, bibia wonim ho bibia, but wa wasa nsuo agu koraa mu ɛde gu fam sɛ Maame nyɛ me wo noa, ma wo. yɛnka woɔ no asɛm, ɛno a wobaayɛ, wo se nyinsɛn no nyɛ yima dea. Na ɛyɛ bɛrima deɛ ɔdi kan no dea. But wo nso woakyekyere ato yi m'adwene mu sɛ nyinsɛn ne dea. Da bi a mema no sika o, ɛnɛ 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 still mema no sika, still mema no sika. Apɔ ɔka kyerɛ sɛ nyinsɛn nyɛ me dea no, mema no sika kɔ ɔdɔ kɔ hospital mema no sika, twopɔ no mema no sika, ɔsi school fees mema no sika. Ɔsi nkɔda nyɛ me deɛ o naso me sɛ me because. Na wo se me wu me. Maame maame. Na wo daadaa me sɛ nyinsɛn nka na me wu. Maame sɛ ɔbɔ dua mu. Sɛ ɔbɔ dua mu. Nyinsɛn na me mpɛ sɛ nyinsɛn na nka me ba bɛyi nyinsɛn no. Maame. Ɛna wo se me wu akwadaa no na wo daadaa me ekɔ han dan ma me sɛ me ntina hɔ anaa me boa. Ɛnyɛ wo a na wo hyɛ me. Me mpɛ sɛ yɛ bɛ yɛwɔ story a yɛbɛyɛ ɛwɔ saa nyinsɛn wei ho asɛm let's move forward yɛnni time a yɛde bɛma ɔno nko afɔ saa nyinsɛn wei clarification no yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma ɛno a wɔbaa ha we have exhausted the story mepa kyɛw mm yɛde time ɛna ɛyɛ adwuma mewɔ nkɔmmɔ ɛtɔ so mmienu a mɛdie maame wɔn ɛno a wobaa yɛ no wɔnka nokorɛ bi ama no anyɛ adwuma because bɛrima na ɔgyina phone so no ɛkame ayɛ sɛ woka kyerɛ no sɛ nyinsɛn no yɛde dea Tie o, sɛsɛɛ wode aba, yɛwɔ bɛɛma ɔtɔ so mienu koraa bɛfrɛ no, yɛnfrɛɛ no, why should we waste time wɔ saa nyinsɛn wei ho? Enti ɛnnɛ no, ɛyɛ yima, yima wote me nka a? Wonhwɛ, nyinsɛn no, wɔbaa no se nyɛ wo dea. Na kɔ ne anka ɔkaka kyerɛ me anka sɛ, ɔno anka sɛ, nkɔda mo ɔnyɛ me dea, na me si o, mate. Nanso from ɛnnɛ kɔ yi, mommfrɛ me biom, mommfrɛ me abisa me sika biom. Nanso oh, ɛndu one week, oh, da bi ɔfrɛ me, na me sɛ na nte akwadaa ne papa wɔ he? Ɔse ɛɛ, ɔmma wɔ sika, ɔmfrɛ no mpo ɔmfee no. Na me si o, mate, ɛnyɛ hwee, me deɛ mewɔ bi a mede bɛma wo, because of ntafo no nti, da bi a medwi nkwadaa wɔ mu ho. Nti ade na wapere saa, nyabotrɛ mehwɛ wɔn nyi kakra sɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ me dea. Me, because ɛnyɛ hwee, meyɛ nya, ayɛ sɛ orphanage, mɛtumi ahwɛ wɔn, ɛnyɛ hwee. Na mo gya mehwɛ wɔn kakra edu bebree a sɛ wɔn kasa wɔn yɛ ebi a five six seven years a asa na waka kyɛm sɛ akɔyɛ hɔ ɛnyɛ me dea ɛnyɛ me ya because menim sɛ sɛ mema akɔda mu sika a ne nhyira bɛtu afi hɔ aba mma me nti ɛmi ɛnyɛ me dea sɛ ade na wawo pere ho saa fa ho kɔɛ nanso still ogu so bisa me sika. Mema no Yima, sika a. hello, Yima, nti wote wo ho ase sɛ mma no nyɛ wo mma meboa? Saa na ɔka kyerɛ me, ɔse ɛnyɛ me da, ɔnyɛ me Saa dea. na wɔka, wo wo no, wote woate wo ho ase sɛi, sɛ nyinsɛn no nkwadaa no wɔn nyɛ wo mma, wɔbaa n'anim sɛ bi, ne sɛ ne mma papa, enti wɔse nkwadaa no nyɛ wo mma a. Maa mpo meyɛ m'adwene sɛ menyɛ sika dɛ mekɛyɛ DNA test ma nkwadaa mo, saa na meyɛ m'adwene, mese menyɛ sika mekɛyɛ DNA test ama wɔn, saa na meyɛ, nti me manka hwee nkyerɛ DNA no. ɔn, Nanso kɛyɛ mesɛ, paa. oh. Kyɛ, woayɛ ready sɛ wobɛyɛ DNA? Oh, me, me, me boaboa mo ho, me boaboa mo ho. Nti wonhwɛ, yɛhia wɔ ha. Ɛnɛ, ɛnɛ yɛ Tuesday. Nyame yɛ adom ɔkyena yɛ Wednesday. Pɛ da na brɛ Kumasi. Yɛ, yɛwie yɛbɛfrɛ wo. Eme, Na yɛn ayɛ DNA no ama wo. Na yɛahwɛ sɛ nkwadaa no wɔn yɛ wo mma anaa wɔn nyɛ wo mma. Die, bɛyɛ DNA de bɛkɔ so sɛn? Sisi a, mennim amount a ɛbɛkɔ so sisi a o. Nti wonhwɛ, wodeɛ pɛ kɛ sika no bra, yɛa yɛbɛyɛ DNA no ama wo. No problem. Yaw. Nti na mabisa mebisa mabisa akɔla wɔn adwuma mu. Meyɛ adwuma wɔ Ghana Water. Ah, woyɛ adwuma wɔ Ghana Water. Ɛna wɔba a ɛwɔ kan. Eti wo deɛ pɛ sika sika na fa brɛ Kumasi. Wo so wo ba Nhyira FM Top High Tech ɛne ɛwɔ. Wo ba yɛbɛyɛ DNA ne adi ama wo. Na yɛ hunu nokorɛ wɔ mu wate. Ɛkura yɛnya wo ayɛ pɛ. Ɛkyena sɛ wotumi ba nkɛyɛ. Mate, mɛba. Oh, yɛda ase. Yɛmfa yima yɛmfa nsia. Maame, sɛ no ano no meboa a, wɔmmra ne yɛnyɛ DNA no. Because ɔntumi ntoa so nhyɛ nkwadaa no wabrɛ a wo se nkwadaa no nyɛ ne ma. Deɛ meka wote aseɛ. Yɛmfrɛ bɛrima ɔtɔ so mmienu. Wei yɛ second bɛrima. Awurade, ɛnɛ yɛ nnɛ berɛ nhyira 104.5. Nkɔmmɔ a yɛatena so yi yɛ nkɔmmɔ a nnura yɛdi yɛ. Ɛyɛ kaasoɔ tɔn na ɔbaa yi wafiri a waba, wɔnyɛ Kumasi ni. Ɛmfra bɛrima ɔtɔ so mmienu no. Yɛnhwɛ sɛdeɛ wɔno so wɔno na ase nkwadaa no yɛ ne ma. Big mama brɛ mu. Wadaroma, a question bɛn na apɛ sɛ wobisa ɔbaa yi? Mepɛ sɛ mebisa no sɛ, adeɛ no sɛ yɛbɛyɛ DNA no. Nti sɛ yɛyɛ DNA no, na sɛ ɛnyɛ wei ba, na sɛ ɛnyɛ wei nso ba, ɛdɛn na abɛyɛ? Ma, me wɔ ha sei no, menkyɛ ntorɔ. Me nokorɛ me AAA, wɔn nyinaa wɔn hyia wɔ dɛm ha no, DNA no, wɔn yɛ nipa mmienu na wɔn bra. Baako pɛ na ɛbɛfa. Megye me ho tom. Ebi wo gye di sɛ hwan paa na ɛbɛfa? Mepaakyɛw, deɛ ɔfiri Volta region no na ɛba ɛba no, ɔno na ɛbɛfa. Hmm. Yo, adwo asɛ sɛ sɛ deɛ ɛbɛyɛ sɛ ɛne sɛ DNA no na bɛma no bɛba ɛkyena na yɛayɛ DNA no. Yɛayɛ DNA nti DNA no ɛna ɛbɛkyɛ. Ɛna ɛbɛkyɛ maame na nkwadaa no ɛsɛ wɔn anyina wɔn wɔ mfie sɛn. Wɔn wɔ 2 years. 2 years wɔn nyini yɛ no wɔn sɛ bɛrima deɛ hene wɔn na anim mmarima no yɛ nim wɔn mo nea odi kan no anaa nea ɔtɔ so mmienu no nkwadaa no sɛ hwan. Mipatwa deɛ odi kan no na nkwadaa no sɛ no. Saa odi kan first bɛrima nea ɔwɔ nkwadaa sisi yɛ a ɔwɔ yere no ɔna nkwadaa no sɛ no. Papa bisa papa bisa n'asɛm. Mamisa maame wei Asha. Onim sɛ ɔyɛ nipa bɔne ni. Hmm. Asia, wonim sɛ woyɛ nipa bɔne ni. Onipa wotumi de obi ba kɔma obi nti sɛ nka bɛrima wei nso ɛnyɛ sikadu asa nka wobɛka w'ano atom. Sɔfo, wo question no mu odu na mu abɛbisa. Na first bɛrima no aba ahoma no so efo efo gyakwata. Ɛnɛ yɛ nnɛ mɛde kuku efo. Ah, eti no papa wo ne efo ni nkɔmmɔ mente ayigwe no. Eti ɛlɔm wɔ ha, wodi ne yɛ dɛn? Salom, Yo, Salom, bɛn microphone no na wo ne Efo nkasa. Wo se hello, Efo. Hello, Efo. Yes, sir. Ku ndɔna. Badaku. Ndɔna lo. Ndɔ ndɔ mi fɔ. Ako a. Yeah, akpɛ. Ako mɛtso ɛɛ mɛlɛ Kumasi fly. Ɛɛ. Aisha. Aisha. Ɛɛ Aisha va ɛɛ Nhyira FM. Ɛkɔ report kɔ vɛ Nhyira FM. Mm. Ah, mi bɛ mi bi a ɛɛ question. Akpɛ. Ɔse Aisha no ɛse ɔfaa no no na ɔwɔ yere ɛwɔ mansia wanka nokorɛ ankyerɛ no ɛna ɔne no gyae na ɔne no nyem yɛ ɛnokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ bisa no saa. Afo. Yes sir. Afo. Yeah, malala yaji. Amrɛku obɛ Aisha eh eh fumi o eh ofoi eh fumi eh. Na ɔwɔ yere wanka nokorɛ ankyerɛ no. Obɛ eh like ŋutsu le esi ƒe me metsi. Esrɔ̃ le esi. Esrɔ̃ le esi ƒe Eviwo metsi na made wo. le esi megblɔe nam. Aha megblɔe na wo. Ya ŋutɔ. Esrɔ̃ le esi viwo made le esi megblɔe nam. Wobe eviwo made le asi o. Wobe eteƒe megblɔe ne eh, esrɔ̃ o. Esia ŋu. Eh, efo. Yes. Eh, kavati kafra. Ne gbɔgblɔ afi ma be esɔ le asinye viwo made le asi ne megblɔe na ye ɔ. Enya ma gblɔm wòle la kpae. Ee, kafati kafra, ɖe mekpɔe, ye medzi ahiãe, ye wòlɔ̃ nam. Ko nye kpli míeva li ʋuu va se ɖe afi aɖe. Ke wòko mele aƒeme gbe ɖeka, ye ko va nye tɔbokɔ gbɔ be yenye enye dzim ɖe egbɔ, ye wòva kplɔm yi ɖe tɔbokɔ la gbɔe. Ye wòva gblɔ fi ma be, tso gbadzia, yewo kpli mea, yewo kpã, yewo mega naneke mu kɔ o. Eva li abe ƒe ɖeka ene, ko nye nya nye kpli me míega, kɔ eva dzo dua me kura megale dua me o. Wònye nye ame le dua me hafi nye ame gadzo gayi ɖe adã. Ta ɖe meli ʋuu ko megbɔ va aƒe ko o. Eva yi abe ƒe mitso ko be ƒe eve kple nue yi koko ɖevi woame eve kɔ vɛ. E, nye venɔvi woame eve ko kɔ vɛ na be eye yi va dzo le gbɔnyea, e, eʋu nɔ sisi me ŋue tso be ke yi va si ɖe nui. Menya be efue fo. Tsike be eva ɖɔ kɔ eva kɔ hiãvi bubu eko kpɔ. Yes. Hello. Yeah, eh, mele lã dzi. Ame ku nɔ dzi sa, ame ku me gbɔ fa. Saa ba no so. Eh. Ɔse. Mhm. Kasa gu microphone no. Ɔse ɛfo se eh. Aisha. Ɔse Aisha no. Mhm. Ɔse eh waka akyerɛ no so ɔma eh 6. Ɔse ɔbɛka sɛ wɔn ma ɔboa. Mm. Ɔse na ɔmo wɔ ɛda wei no na ɔkɔɛ na ɔsan baeɛ no na ɔde nkora mmienu baeɛ sɛ ɛyɛ ne ma. Aisha no. Ɔde nkora mmienu baeɛ sɛ Aisha wo sɛ nyɛ saa na ɔkae. Sɛ ɔka kyerɛ sɛ me ma bɛ fie ɔbɛka kyerɛ sɛ me ne na agyae. Ɔka fa. Wanka hɔ. Ɔsɔ. Salom ayi wei na ɛyɛ wo dene. Wei na nka ehia pitayifo paa na ɔno na wate ase. Ayɛ a efo kan yɛ no wom. Hello. Ya, ma bu aguan bari. Bisa bisa hɛ bisa efo sɛ adɛn na wɔmpɛ sɛ nkwadaa yi taafoɔ yi ɔbɛgye wɔn atom sɛ ne ma. Efo. Hello. Yes. Ɛbɛ de ɛɛ ku itape mɛdime na hɔ ɛɛ vi ɔno na so ɛɛ vi ɔno ɛɛ vi ɔ. Nyi ye jɔ ye nye bari efo. Ɛɛ ne onye be kafa atsi kafla ne wokpla ame aɖe mie ɔwɔe va yɔm yi va yɔm ɖe fonye gbɔ be yewo kpli yewo kpa ʋu kekekeke ƒe kple nu va yi meko fu meko megblɔ meva gbɔnye eko fu vi na be ye ko enye be fue nye ya o maxɔe magblɔ be o menye nye do fu o eli ʋu keke yi va dzi vi ʋu keke ɖeviwo kpɔ ƒe ve kple nu hafi ne kɔ vi na be vinyewoe efo wa nenye woe ɖe. Sɛn kyerɛ mu Salom yɛtie wo Ayigwe no mu yɛ wo du anaa ayi ɔnte ayigwe no maame ɔse sɛ ɛka sɛ sɛ mebisa wo. Ɔse me ma bɛfie hɔ bɛka kyerɛ no sɛ me ne no agyae ɛna me me firi akura no ase ɔnhu me aa nkwadaa no mawo ama nkwadaa nya nkwadaa no anya 2 years a wɔn nante na me de wɔn abrɛ no sɛ wɔn yɛ ne mba anaa sɛ ɛyɛ ɔno afu no ɔbɛ anka ɛyɛ ɔno ɔbɛtumi agye nkwadaa no ato mu anaa. Yoo ɛneɛ wonhwɛ Salom ka kyerɛ no sɛ ɛnɛ wo wo se nkwadaa no yɛ ne mma Aisha se nkwadaa no yɛ ne mma ɔne ne gyae no ohuu so ɔnyem nti yɛsrɛ no deɛ na wɔka fa ho. Ɛfo. Yes sir. Bɛko Aisha bɛ ɛɛ. Ɛɛ ɛɛ yiviw ɛɛ. Evio nyo evio nyo. Eye mɔ ne be ɖe fo ŋke na gbɔ fio fufu ɔme ko fuɔ vi na ma kpɔ be ɖe evi nye wo nye ya o. Vu keke dzinu ɔseke dzinu ɔseke ma ɖe dzinu ɔseke ma ma ko ma ko dzinu. Ɔsɛ de tɛ wɔn anka nkyerɛ sɛ. Ɔnyem. Hello. Gbogbo Wo ne be nkunu ɖe dzinu Aisha ɔseke ma ɖe wo ne dzinu nkunu no ɔseke ma nkasa. keke ko ma Ɛfo. ko fu Ka kyerɛ dzinu sɛ wɔnyina ɛka so tete ma na va gbɔnya. ɛyɛ Aisha ne ne nkasa. Ɛfo. Ya. Bɛrɛ ku okura Aisha Aisha lɛ line jimɛ ku okuri kunu. Wotie ɔmo mmienu nkɔmɔ no wie a na wakyerɛ mu. Why? Mɛbiabia be ɖe mɛbiabia be ɖe mɛbia be ŋke na gbɔ fi ne fufu keke dzinu ɔseke dzinu ɖeka teti me koe vi o dzinu eve teti me ko fufuɔ vi o ne ma kpɔ be nye fue nye fu hafi na va dzi o fifia va dzi keke keke ʋu keke feve kple dzi feve kple nu hafi ne ko ɖeviwo vi ɖeviwo dze azɔli hafi ne ko wo vi na be vinyewoe. Susu ta fia ye ŋgba kplɔe ne kpɔe ne dze ahiã ma megblɔ na be esrɔ̃ le esi eviɔ ma de le esi o. Asia da la akpa da la akpa vivina nu me. Aƒe to me le nu megblɔ na be Evivina esrɔ̃ le nu me esi evivina nu me ene eviɔ va ma de le esi o. Abi ne via gblɔ ne nye sista nye sista ofuo nɔ nye sista mɔ tsitsa nɔ nye sista mɔ ye ne gbɔ Mɛɖekutɔ na se nya menya gblɔ ma meɖo na si tatɔ na se nya ye na gblɔ ne nye sista be ya ye menye dzim ne aɖe o ta ɖo ke nye dzi ne amɔ ne aɖe asi ŋuti nye me na menya be srɔ̃ le esi viɔ ma de le esi te nya gba enye nye ɖe ase etsɔ tɔkɔ ye wòva gblɔ nam be esrɔ̃ le asi o ma de le asi o Esrɔ̃ le asi o. evi Mebatsɔ, six le mebatsɔ, asi o ye ne mebatsɔ. meva gblɔ be ŋgba kple mi Aisha esrɔ̃ le asi o. Wadawo ma. ma de le asi. Mɛɖe kuku efo efa. Ya. Wadawo. Ke ke kafa si ko funa no fo ma fo e ke nya bia ko funa ni ma gbinya ni. Kwadaa ne yɛ ne ma. Ɛfo. Ya afo meji ma bi nyaro yi meji ma bi nyaro yi. Ko ne nyɔnu fo ne nyɔnu fofu re me kɔ fu wa kɔ yina ne ŋutsu be fofu ne. Wɛ. Kenke na gbɔ fi me kɔ fu vi o evie ne kɔ vi na be vinyewoe. Ne nye wo ɖe ate xɔe ɖe ma. Ɔse sɛn. Ɔse ade tena wɔ ɔse ade tena wɔ nyimiɛ no ade tena wɔ mɛka kyerɛ sɛ wɔ nyimiɛ. Ɛyɛ wohwɛ ka kyerɛ efo sɛ ka kyerɛ efo sɛ yɛsɛ wɔbaa no so ɔka kyerɛ no o sɛ wanka ankyerɛ no o ɔbaa n'anim nea ne ma papa ɛyɛ nipa korɔ enti wɔmmra ne ɛnyɛ DNA mfa ma no yɛbɛyɛ akyɛ no yɛnyɛ ne sika ne ahwɛ sɛ nkwadaa no yɛ ne ma a. Ɛfo. Hello. Hello. Yes, Afo. Aha, mɛrɛ ko bɛ makyina bɛ ko bɛ yonu bɛ yonu wɔ ɛɛ DNA ta o di bɛ nava. Tomorrow na tava. Wontua ka, yɛtua kyɛ no. Wobɛ DNA, wobɛ ma hɛfɔ, wobɛ lɔ wa free. Mele vovo me te vava ge o. Ese mele vovo azɔ tɔ fi ema va me dze si o ne me va afi mu ɖeka hã kpɔ o. Wobɛ yɔ le kuku ɖe na wobɛ. Ɔse sɛ ɔba na ɔma. Ɛɛ efo nyi me dzi ma gblɔe nye be ɖe. Hello, efo nye. Oni time. Hello. Efo. Hello, me be se nye gbe ma ma gblɔ nya nu me ɖe ku ɖe. Yɔ le kuku ɖe na wobe wobe na va wobe kɔ kaa ko na va wobe woyɔ le kuku ɖe na. Dakoro pɛ ɛna ebe hia no. Wobe one day one day pɛ. One day. Ee me gbɔna efo me be ɖe. Hello. Ya mele la eh mele dzi. Menɔ gbɔgblɔ menɔ gbɔgblɔ ne megbe be mate axo ɖeviawo lo mate axo ɖeviwo paa gake ɖe ne ne dze agbagba ɖe ɔkɔ ɔkɔ fe leke ne wɔne fufɔ ge nam be nyi fufɔ nako fɔ kɔ yi na ame bubu adzi aŋu ŋkɔ ne ɖeviwo keke hafi nagbɔ va tie dze ŋkɔ ɖe nye ŋkɔ me bia be mawɔe oa. Eyi teƒe maxɔ ɖeviawo. Ee ŋke na gbɔ fi ko fɔ kɔ yi na ame bubu hafi va dzi edzi vɔ hafi trɔ vɛ na ame. Ɔse sɛe paapa. Ɔse ayɛ tena ɔkɔ wo yɛ no. Ɔde ɛnuma kɔ guy baako no. Ɔde akɔma bɛrima foforɔ. Ayɛ tena ɔanka nkyerɛ no. Na ɔde nkora no kɔ ɛɛ guy baako. Ɔse ɔse yɛ kora yɛ pɛ sɛ yɛhyia no cause kwan ɔbaa yi de n'afa so yi ɛnyɛ yɛ dɛ ti ne yɛ pɛ sɛ yɛyɛ DNA no de ma no no ti ma ne nkasa bebree ka kyerɛ no. Ɛfo. Yes sir. Odu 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 banu odu he like odu banu meet otai bɛko ɔlɛ kuku dɛ na. O de mate vago ta de mate mara kusa ku male mara mate vago mali o. Obe one day la one day. Eh. Mo ne bari de mate vago ma gbe ne funye mu no no. Ya teta pe teta ma tava. E mo ne bari de ma je site fa wa ga ma la sin ohurogo. Se yɛsrɛ no yɛse yɛsrɛ no ɛfa mɛdɛ kuku. Ɛbɛ ɔse ɔne sika ɔde bɛfa kaa. Mr. Ofori, ɛfo so ɔne sika o nko ɔbɛba o. Ɔbɔ ɛyi no mu ame. Ɛfo so ɔne sika nko ɔbɛba. Ɛɛ. Yɛbɛma ka kyɛn sɛ yɛbɛma ne kaa sika. Wobɛyi wa na ɛɛ ɛwuro Ghana kɔkɔ ka. Sɛn na ɔbɛhia bisa no. Wobɛ ne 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 hia. Ok, gbɛrɛkure. Kpɔ si nye nu vie ne metso le teƒea ne metso dogo ɖe ne magblɔe no. Ayi fifia mi le e dzilɔ ta e woma ta dze me na tsi nam aha. Ɖe be o nye o be vi nye kɔe be xɔ ga de me ni ta ne me te vava go. Wo be yewoa ɖo ga ɖa na kɔ kɔ ka na kɔ vɛ. Emɔ ni be ɖe ayi o ko nya vɛ fime kɔ me si emɔ ni be fifia ebe o be vi nye wɔ me xɔe de me ni lo ta ne me te vava go be xɔe de me ne vi nye wɔ ma kpɔ. DNA ta o o hiã le Dra FM. Eya gama egama mia kɔ wona ne akɔ kpɔ ɖeviwo dzi ta ne nɔ anyi be xɔe de me ni. Wobe yewoa na ga na kɔ kɔ ka na kɔ vɛ Kumasi. Mete vava go mexɔe de me ne be ɖe makpɔ ɖeviwo dzi mete vava go. Nkwadaa no nti yɛsrɛ no. Wobe ɖeviwo ya ta wole ku ɖe na wo. Nkwadaa no nti yɛsrɛ. Efo. Yes. Bebe ɖe megbɔgblɔ be mexɔe de me ta mete vava go ta melɔ̃ be makpɔ ɖeviwo dzi ne loo enye yi ko megblɔe yi. Melɔ̃ be maxɔe maxɔ ɖeviwo makpɔ dzi. Ta next week o manyi na ale mekpɔ ɖokuinye megbã ɖeviwo xɔ ge ava kɔ aɖe kpɔe ɖe afi bubu. Mele ku ne be. Megbɔgblɔ be megbã ɖeviwo xɔ ge maxɔe si ma na fie me da ge ɖe maɖe ɖi. Your back. Yɛbɛfrɛ no akyire. Frɛ wɔ akyire. Ah, maame ka wakoma to yɛ mu ate. Na wadaworo ma. Eh, wei no DNA no hia. Because wɔ koraa wonyɛ sure. Bɛrima koraa ɔnye mu wɔ. So wate aseɛ. Sɛdeɛ woka na sɛ wogya yɛ fo no. Ɛne one month ti yɛ na mo ntumi ntena anaa sister. Ɛfo se sɛn? Ɔsɛ ɔbɛhwɛ nkora no ba nti ɔmba. Ɔbɛhwɛ nkora no sɛ sɛn? Nti ɔmba. Saa. Ɔne sɛ wagye atom sɛ ne ma. Nti ɔmba. Salom, wo deɛ yɛda ase, wate? Ah, yɛda ase. Ɔno a bɛrima no ankasa onim sɛ ne mma ni. Onim. Maame sɛ wo se nkwadaa no sɛ no meboa. Yo. Na yɛde wo bɛsia, wate? Na yɛde sɛ ɛno a woda he. Sɛ ofiri kaa so a na ɛbaeɛ. Woda ahene. Mpakyɛ minista baako wɔ sisi akyi. Ɛhɔ na akɔdaeɛ. Ɛhɔ baabi a ɔwɔ no na ɔmo ayɛ road no wɔ no. Ah. Na first na mi nsa hɔ no na mi kɔ hwehwɛ no. Yo. Mi kɔ na yɛabubu ne dan but obi de mi kɔ baabi a ɔte. Ɛna ɔkɔdaa hɔ. Yo. Eti no wobɛtwɛn na yɛahwɛ sɛ wɔn bɛtumi aba a. Efo yɛwie a yɛbɛma Sɛlɔm asaa ne n'akasa na wapa n'akyɛw ama yɛn. So ebi koraa nnu hɔ na Peter aba ne ama no afrɛ no na wapa no akyɛw. Peter deɛ anwonafoɔ hene wɔ Kumasi. Nti ɔno deɛ wɔfrɛ no a ɔbɛba ne ayɛ DNA no. Na barima baako no nso anya nteaseɛ. Nteaseɛ no ne yɛpɛ. Wate? Aha. Eti abusua yɛda mo ase pii. Yɛda mo ase pii sɛ wahunu. Yɛde nkɔmmɔ wei bɛsia no ma ntɛntɛntɛntɛntɛntɛm so. Makɔ me nkɔmmɔ a ɛtɔ so mmienu so. Ntɛntɛm so makɔ me nkɔmmɔ a ɛtɔ so mmienu. Ɛɛ afie kisiwa. Afie kisiwa akwadaa no gye sɛ me mu akɔ aba biom tena ase yie ma me. Wote hɔ sɛ deɛ asɛ hwee nna wo soɔ. Wo nso wo nua paa yi a wɔdi w'akyi ɛhyɛ fridge mu ɛkɔ 4 years ni. Kisiwa. Naano wode asɛm no baa ha, wo maame asate su ma me ma me mewura me ho wɔ ha. Eyi Kwame, ɛte sɛ na ayɛ me. Wei ne yɛ odi ayi. Ɛdeɛ na meyɛ wo. Wo ba ne yare yɛ a hospital. Me dabi dabi asɛm wɔ ɔyare da ɔyare da hospital. Ɔyare da hospital. A me me kyerɛ am kaa sɛ mekɔpɛ bosia ba. Koko mɔre koko 55 pesos 50 pesos adeɛ kye wɔ sɛ tobi man ne kɔ so ma sika tobi man me kɔ ma ma sika mama wo di abotɔ wo di abotɔ bɔ dua wɔ ha yɛ bɛ bɔ dua wɔ ha yɛ bɛ bɔ dua wɔ ha mɔre koko 50 pesos wo ka kyɛ ɔba na ɔya ne sɛ wo ni 50 pesos a bɛtɔ mɔre koko na mɔre koko 50 pesos me kami papa yɛ abofra daka adɛn Ewurade koko firi ne bɛsɛ. Ɔsɛ wɔn ni bi agya wɔde twa ama. Ne kɔ so ma osika na metɔ nsa ma no tɔ aduane ma odi. Metɔ nsa ma no tɔ aduane ma odi. Duaba deɛ bɛba so. Aduaba deɛ mesi na aduaba bɛba so. Mebɔ dua ma wo san. Wo na woka kyerɛ sɛ memfa wo ne okunu sɛ memfa ɔbaa no mmra. Ma papa wadaworo ma Kwame Acheampong meboa Kwame Mmoakwa ba. Na no me ne wo kasaeɛ, na wobaeɛ na kyerɛ sɛ maame yi, wo ne no wɔ asɛm dada, ntɔkwa a wahyɛ aseɛ yi, nyɛ aboterɛ. Bobɔ me me dua. Yɛnku yɛnku wo so n'akyi. Ɛno, so ɔbɔ dua ma me. Kiziwa, bɔ asɛm no tɔ fa na menkɔ ma Kwame Acheampong akɔ aba na me me ne nante seɛ. Ɛbɛkyɛ asɛm nyinaa ne sɛ, me nua baa na blɛ yi bɛfaa no na ɔyaleeɛ. Ɛna owuiɛ wɔ Mampɔn. Nti berɛ a yɛde no hyɛɛ fridge mu ɔne n'abusuafoɔ baa me yɛhyɛɛ da a yɛde rebɛyɛ yie no, ayie no da no soeɛ no yɛfrɛɛ berɛ yi bisaa no sɛ, Ɛmu no ɛbɛtumi ayie aba? Yɛnyɛ aduane? Ɔse aane yɛnyɛ. Yɛyɛɛ aduane wɔ canopy siri pɛ ma adeɛ kyee. Berɛ a yɛamfa funu no amma, ɛfiri hɔ rekɔ no nso ɔno a ɔmfrɛ abusuani biara, aba ne hɔ mplensa. Wɔn nso a wɔnka hwee, wobisa no sɛ da a yɛbɛyi funu no asi a, woka a wɔmma wo ayi biara. Ɛnna mede baeɛ sɛ momfrɛ bɛrima na mommisa ade korɔ nti a me nua no aka fridge mu mfeɛ mmiɛnsa a wɔanyi funu no a yɛfrɛ no a wɔmma. Maame, ɛberɛ a mohyehyɛɛ sɛ mobɛyɛ ayie no, mobɔɔ barima yi amaneɛ? Mepakyɛ yɛne no nyinaa na Yɛ a ɛtena mode aseɛ. date no maa no. Mepakyɛ yɛne no nyinaa na Date ɛtena bɛn na aseɛ. mosusuu sɛ mobɛyɛ ayie no? Date de Wo werɛ fi. Enti no da no duruiɛ no, Moyɛɛ biribiara sɛdeɛ mobɛyɛ yie. Ɛdeɛ ne deɛ na moyɛɛyɛ? Mepakyɛ yɛyɛ aduane. Aduane. Mofa agorɔ. Yɛfa agorɔ. Yɛse soloku tete pa anɔpa ɛna wɔde hyehyɛ soɔ yɛate. Yɛfa agorɔ. Maame nso ɔbɔ dua mu kisiwa. Mofa agorɔ. Agorɔ bɛn ban anaa kete? Mepakyɛ daabi yɛfa ayi. Ɛfrɛ no sɛ system. Yoo. Yɛsi soloku ba aseɛ. Ti na mpɛ sɛ wo nua no bɛtena ha no. Wɔso wɔfa soloku ɛba aseɛ. Na mimisa no. Na wɔnkyerɛkyerɛ because yɛhia saa evidence wei nyinaa. Na yɛhunu sɛdeɛ asɛm no si yɛɛyɛ. Maame, moyɛ aduane meboa. Aduane bɛn na moyɛɛyɛ? Mpakyɛ anɔpa no deɛ yɛ nkradɔkono. Mm. Moyɛ nkradɔkono anɔpa no. Ɛne hyetɔ no. Mm, yɛyɛ jollof kakra. Na moyɛ jollof kakra. Ei, nkradɔkono anɔpa no. Ɛno yɛ mfunna hɔ. Yɛkɔsie baa ne abɛdi. Ansa ne akɔbɔ dwa data yɛyie no asi nkonnwa aborontwene mu. Amen. Ɛna moyɛɛ jollof kaa ho. Enti ayie no anya ama so no nnuane nyinaa moyɛɛ no dɛn? Mepakyɛ nnuane no mpo na me ankasa koraa dɛ meka sɛ mehu baabi aduane no faeɛ mpo a na ɛtoro. Ayie no anya ama so aduane koraa dɛ manhwehwɛ akyira kwan. Nti wɔn a wɔbaeɛ no awofoɔ na megye di sɛ wɔyiyii dɔkono no ma me ankasa deɛ. Aduane no Efunu nna hɔ no. Mekɔpɛɛ besia me sɛ mfa nyɛ yie nti besia no nyinaa yɛ meka bɛpem saa mle. Ei, wo na akɔpɛ besia yɛ aduane no. Sɛ yɛmfa nyɛ sɛ yɛka sɛ ke yɛ se wɔn nyɛ futuwi asɛdeɛ. Mm. Nti mehwɛ ebi mma na mekɔpɛɛ besia. Na mo wei nyinaa si yie a Kwame Kyampɔn wɔamfa funu no ama no mofrɛ no. Mebakyɛ yɛakɔ no hɔ mplɛnsa. Ɛna ɔsesɛe. Yɛkɔ, yɛdii nka kɔɛ no deɛ wamma yɛn ayi biara, ɛna yɛkɔɛ no mpanimfoɔ no ka kyerɛɛ no sɛ funu no ayie no anya ama so no, Enti na yɛaba ne hɔ nso wanka yɛ baako koraa deɛ yɛkɔɛ no ɔde ne kɔɔ ne wɔfa hɔ sɛ na ɔmo ani abɛdi buronya nti ɛyɛ sɛ nka yɛkɔfa nkora no pona me ne ɔmo abɛdi buronya na ne wɔfa no kaa sɛ yɛntwɛn ne yɛsie funu no wie a na yɛde nkora no nyinaa kɔ nti bla yi koraa meka kyerɛ sɛ kɛdi buronya wie a bɔsome bi pɛpɛɛpɛ nkyerɛmu no wakyerɛ mu nyinaa Kwame Kyampɔ wɔ ha wɔn na amfa funu no ama ama mabɔ ka moayɛ nnuane afa agorɔ Agya Kwame Acheampong, me mo akwaaba, me mo akwaaba biem. Naano yɛ frɛ wo ɛwɔ nkɔmɔ wei so, ɛne ɛyɛ sɛ bra. Fi sɛ funu no yɛ ntwɛn ma ne nhyɛ fridge mu biem. Ɛwɔ sɛ ne mu yɛ ayɛyi de yɛsie. Fi bra ne ehunu asɛm no mu nokorɛ. Asɛm a wo yere panyin wɔka si ahyehyɛ yie, ɔmo ne wo nyinaa na ɛyɛ yɛ. Da no duru na fa funu no bra wamfa amma, wama ɔmo abɔ ka ayɛ nnuane ne ade. Asɛm no nokorɛ a ɛwɔ mu ne sɛn? Ɛte sɛ ɔbaa no me ne no na ɛteɛ. Ɔyareeɛ nyinaa, ɔtee. Abusuafoɔ no nyinaa tee. Obiara nni hɔ sɛ ɔtumi tuu ne nan sii hɔ bɛhwɛɛ no da koro mpo. Ɔyaree bɛyɛ six to eight months ansa na ɔde wu. Obiara antu ne nan ansi hɔ ammɛhwɛ no. Mewɔ hɔ na maame ne ne kunu, wɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ mayɛ biara na sɛ ɛnkɔ yie a, memfa ɔbaa no mmra na wɔn nso mmoa a wɔbɛtumi no, wɔmfa mmoa. Nti me kɔ me firi mampɔn kɔ baabi a ɔwɔ no boase di awuo so firi na siste Ghana bɛtumi koraa de mayɛ dɛn akɔ nso sɛdeɛ na ɔsi yare nti baabi a yɛ dropping dropping mekɔduru na meka yɛ 200 Ghana mekɔ na ketewa nso hyɛ m'akyi kɔ that time ɔyare nyinaa na ahoɔden ni hɔ nti bere biara baabi a mefa biara na akwadaa no hyɛ m'akyi yɛkɔduru hɔ fa dropping firi boase na ɛkɔɔyɛ na maame da no ne da a ɔsɔɔ akwadaa no mu Kodu hɔ three days na medii ne hɔ three days na edii ne hɔ no ma ɔbaa no kɔ toilet a me na mekɔhwie gu oh. Meekɔ a na sɛ akwadaa no na ayɛ sɛ mede no hyɛ akyiri nti sɛ a so ɔsu a mɛkɔ meba na akwadaa no te ɔno ɔsu nti meekɔ a na mede no ahyɛ akyiri na mede no kɔ saa three days no soe ɛna maame ne ne kunu ɔmo frɛ me ka kyerɛ me sɛ ne kunu kaa sɛ ɔne ne yere no na etwa abɛ Na me ba, so mamfa panin no amma, deɛ ketewa no di n'akyi no amma? Na sɛ wɔrekɔ abɛ so a, hwan na ɛbɛhwɛ ketewa no? Nti ɛsɛ sɛ nka mede no ba, anaasɛ maame rekɔdi paa bi a, hwan na ɛbɛhwɛ ketewa no? Nti me nsa mfa no nkɔ. Nti wɔkaa me dwiri ho de no mahuu sɛ ɛnyɛ hwɛ bi na ɔpɛ sɛ ɔgye akwadaa no Ɛda hwɛ so no. bɔdua mu ma me. Me ma m'ahyɛfoɔ akɔ aba mmra Adom TV so. Of course, ɛnɛ yɛ Benada Ɔbra dwumadie Nhyira FM Kumasi. Yɛatena ase na nkɔmmɔ a awia bɛka me nsa yɛ nkɔmmɔ a n'ano ada na ɛfiri yɛ mampɔn ne dompo ase baeɛ. Ɛne sɛn? Ɛɛ aberanteɛ bi ɔno koraa de wanyini. Kwame Acheampong wɔ fie sɛn? Wowɔ sɛn? Te sɛ bɛwɔ 60 years. 60 years wɔne ɔbaa tena ama yadeɛ aba ɔbaa no afa mu awu. Na barima no abusuafoɔ ne no hyehyɛe sɛ wɔ ɛda a wɔbɛyɛ ayie no, ɛda no duruiɛ, barima no abus ɔbaa no abusuafoɔ ahyehyɛ yɛ a wɔbɛyɛ ayie, yɛayɛ nnuane, yɛafa agorɔ ne adeadeɛ nyinaa. Barima no a ɛwɔ so wɔde funu no ba no, wɔamfa funu no amma. Ɛnyɛ da baako, nyɛ da mmienu, mfie pɔlepɔlepɔle mmiɛnsa ne akyire, efunu no da hyɛ fridge mu, ɛna n'ano ɔbaa no yɛ a wawuo no, ne nua panyin de case no aba, wɔba na ɛyɛ nisuo, na ɔse Nhyira FM, monsom na memmoa me, na me nua hyɛ fridge mu mfie mmiɛnsa ni, yɛnoa no sɛ na amene, ɛne yɛato yɛn nsa afrɛ bɛrima no, ɛnɛ me ne wo kasa yi, bɛrima no a ɔbaa no wu tɔɔ no so ɔde no akɔhyɛ fridge mu no, ɔwɔ ha. Agya, asɛm no emu awerɛho. Ɛnyɛ asɛm a ɛwɔ sɛ ɔbɛtena ha na abɛbɔ dua. Kyerɛ yɛn asɛm no ankasa mu. Deɛ nti na bere no duruiɛ? Fa funu no bra, woamfa funu no amma. Ɛkɔɔ wɔn abusuapanin ka kyerɛɛ me sɛ ne wɔn hyia ɔka sɛ wɔbɛma nnipa aba abɛka wɔn deɛ funu no ayɛ dɛn aba. Nnipa no nso anyɛ dɛn wɔamma. Ɛna before ɔbaa no wuiɛ so no nokwasɛm Nyame anim ni. Ɛkaa sɛdeɛ mesi bɔɔ ka wɔ ɔbaa no yareɛ ho a, dee na ɔbaa no wui nso, ɔsoro abɔfo bi koraa firi soro ba ka kyerɛ me sɛ memfa one cedi koraa mmra na ɔma ɔbaa no ho ntɔ no a, ka one cedi mennya mfa mma no. Because na wayare a, ɔdi kan yaree first one, ɛmmerɛ no bi hwɛɛ na m'agyapadeɛ koraa metɔn a ɔwuiɛ ɔkɔdaa Techiman Holy Family. Yɛyii no, meka bɔɔ no almost 5,000, nkyɛnkyɛn deɛ koraa no ɛnka ho. Ɛno na ɛnnuru baabi a na saa yareɛ yi nso bɛbɔɔ mu. Ɛbɛbɔɔ mu. Na me ara nso mesan kɔyɛɛ operation. Ɔno ho tɔɔ no by one month time nso mekɔyɛɛ operation. Nti firi hɔ ba no kyerɛ sɛ menni ahoɔden bi a mede yɛ adwuma biara. But ayɛ dɛn a ɛsɛ sɛ kwan bi a ɛbɛfa so a ɛbɛdidi deɛ, mefa so medidi. Nti kɔɔ hɔ a maame de no Na kɔ. kyerɛ sɛ abusua no yii wɔn ani. Obiara yii Wɔn n'ani. nyinaa, wobɔɔ abusuafoɔ no amaneɛ sɛ Wɔn nyinaa wo ba no tee. yare. Obi, wɔn nyinaa tee. Maame wɔtee. Maame Obiara tee tee. sɛ ɔbɔ dua mu. Maame, wo din biam. Mepaakyɛw, deɛ m'asɛm ne sɛ. Wo din de sɛn? Yɛfrɛ me Afiafo Fie. Fiafo Fie, nokwasɛm, wo din mu odu. Wo ba ne nea wawuo no? Wo ba paa a woakyem no bosome nkono, woa na ɔdaa wo yam bosome nkono yɛ a wowoo no ɛna awuo no, yɛ a wɔhyɛ fridge mu three years ni. Na adɛn na yadeɛ baeɛ moyii mo ani maa barima yi maa wɔboro ka femfram abusua no nyinaa? Wɔboa. Deɛ mese wɔboa ne sɛ, ɔdi kan yare fɛs no, me nso me ba no baako yare sɛbe ɛfam yadeɛ no bi. Deɛ mefrɛɛ no sɛ nka wɔmfa no mmra no, na ebi a me mekɔ afuo mu a, na ɔno nso ahwɛ deɛ wɔyareɛ no. Ɛma yɛfrɛ wo sɛ akwadaa no ayɛ dɛn? Wawu. Eti mɛmfa ayi koraa ne mma n'akyire yi no, yɛwɔ hɔ a wɔntumi amfrɛ o. Wɔntumi deɛ ohun sɛ wode akwadaa no ayɛ dɛn? Wode no aba. Bɛdi three days. Ɛna me ne me kunu n'adamfo baako na mefrɛ sɛ bra Kwame. Seesei a no papa no sɛbe ɛnyɛ me ne na ɛwoo akwadaa no nti sɛ papa yɔ ɛna wɔyɛ no baako wawu no so nti saa adeɛ a fa no kɔ dompa asra ne ba panin wɔ hɔ na de owu yɛn toto ntotoyie yɛtoto wie a me nso mabɛtena dompa ase mabɛdɛ mabɛhwɛ akwadaa no wɔse a wɔbɛfa no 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 ɔnyare Enti saa de wɔde n'adeɛ kɔ na ɔkɔ akɔhwɛ no, na ne ho baa na wɔde m'adeɛ abrɛ me. Enti deɛ ɛbɛte ansa akwadaa no, wayɛ dɛ, me baako no wuiɛ naawɔtwe mmiɛnsa, ɛna ataa no nso wuiɛ. So wahu? Enti na mo bisa me a na deɛ kɔyɛɛyɛ no no, nsa baatan. Yɛ a meba Wo ba a ɔyare fam yadeɛ no wui. Deɛ ɔno ɔyare fam yadeɛ no. Wɔwuiɛ three days, naawɔtwe mmiɛnsa. Ɛna wo ba ataa yi a yɛka no asɛm no nso wuiɛ. Nti ne kyɛ sɛ, Abɛbɔ ho. mehunu baabi a m'adwene koraa ne nam. Oh, na papa no onim sɛ wo ba. Ah. Wate, metumi na adɛn adɛn na ɛsɛ ba saa ah. adɛn tiatiefoɔ mesrɛ mo mmoa me kakra wate ah. ne ma asɛm ɛyɛ wate mo mmoa me mewɔ bɛrima a ɛna me maame wo bɛrima a ɛka kɔ ɛka ntumi nyɛ deɛ woyɛ ne da ka wontumi nyɛ da Nanso woba me fie a, woakeka m'anom ahwɛ, wohu sɛ si ntua mu. Na wo nua baa bi na obi de bi dii no a, ɛka bɛyɛ wo dɛ. Wo nua baa na obi de bi dii no a, ɛka bɛyɛ wo dɛ. Ɛsɛ sɛ me sunu yɛ mea. Wɔsɛ wo. Ɛdeɛ na wɔbɛyɛ. Wɔn na te wɔn ka kyɛnkyɛn mi wɔtenetene ne nsa hwɛ mi so. Kofi kofi. Kofi deɛ hwan ya? Ɔtenetene nsa hwɛ mi so. Ɛ kofi kwan so. Bɛbɛ bɛnya bɛnya kwan so. Kofi kwan so. Wɔfa no no. Kofi. Ah, nyɛ wei deɛ ɔte akyire hɔ. Yɛ ba no. Ɛna ɛtoto ayampe aba. Kofi. Nyabotrɛ. Kofi kwan no tum. Nyabotrɛ papa. Kwan no tum. Ɛmi a meka ma sɛ Maame asɛm a wɔka yi emu ɔya. Wate adɛ. Na kyerɛ sɛ ne ba ne ba baako di ka ewu. Ɛno bosome ɛna wo yere ataa yi nso yɛ ɔyɛ ne ba. Ɔno nso wu tɔɔ so. Ɛti na nka wɔsɛ wote wɔn ase. Ɔhema asɛm a ɔka maame no asɛm no a ɔka no. Sɛ owui na ne ba no wui no. Ankyɛ na ataa nso wui. Ne ba no wui no. Yɛtee, ansa na yɛbɛba no, ataa no ankasa koraa frɛɛ maame yi. Baako kɔɔ yareɛ na wokɔhwɛɛ no yareɛ. Wofrɛɛ me, wofrɛɛ maame na mebɛtenaa hɔ hwɛɛ no. Yɛyii no nso, ɛdan a ɔkɔhaeɛ no, me ne wo saa kɔɔ hɔ ma yɛfrɛɛ me sɛ me ba no yare. Ne nyinaa na wɔ hɔ. Asɛm nyɛ ɔyɛ, asɛm nyɛ ɔwerɛ hɔ na Saa asɛm a, saa asɛm a wɔka no boa. Ɔyareɛ no, ɔyareɛ no, ɔba no, ɔba no a na ɔyareɛ no, ɔbaa hɔ na ɔbaa no nye me ba, ɔnyɛ m'akwadaa ketewa no. Nnipa a na ɔhwɛ no, kɔnkɔnmani maa bi na ɔma no aduro. Ɔyare wo baeɛ no, wo ara wo ba no ka kyerɛɛ wo sɛ maa no sɛ ɔbɛtumi ahwɛ no. Nti me ne wo ne no nyinaa kɔɔ kɔnkɔnmani no hɔ a ɔsɛ ɔbɛtumi ahwɛ no. Ɛna ɔkyerɛɛ deɛ ɔbɛgyeɛ. Na ɔsɛ ɔbɛgye sika 1 million. Ɛtu aboba 7. Ɛna ɔsɛ adeɛ ɔde bɛyɛ aduro deɛ odwan mu ko na ne furu no. Ɔbɛyɛ nam sɛ 1 million no mɛtua sika no. Ɛna aka sɛ memfa tu aboba no nyɛ dɛn nka nam sɛ ɛneɛ mede no so bɛyɛ dɛn ɛbɛka ho na aka odwan ne funu no. Maame dabi nya aboterɛ mama me nsi. Woka ɛno no wokae megye too mu no wo se wokɔ aba ɛno ara no no woamma bio. Wamma biem. Wokɔ akɔfa wo ba no aba ɛno ara no no woamma bio. Ɛna ɛwom ara na yɛtee sɛ akwadaa no ayɛ dɛn? Awu. Ɛhɔ no a yɛtee sɛ akwadaa no awu no, yɛreba hɔ no, yɛfrɛɛ wo bɔɔ wo amanneɛ, wo ne wo kunu nso, bere biara Enti, mofrɛ me. Agya, Agya, Agya Acheampong, deɛ wopɛ sɛ woka nyinaa ne sɛ, deɛ nti a wɔn si nkonnwa sɛ wɔn yɛ yie a wɔamfa funu no ama no, Ɛhɔ no na deɛ, sika ɛhɔ na biara mewɔ. ne wo ho, mepatwa o, wodi ka kɛ no no, na sika biara ne wo ho nti a, Ɛna me, na mewie wobɔ hɔ no. abusua no amanneɛ sɛ, oh, menim sɛ na na yɛyɛ ayie no, bɛ mesɔre yɛ sika nni me ho, me ho asa, Te sɛ mobɛtumi de kaa bɛfa funu no abɛyɛ ayie no a, wofrɛɛ wɔn kaa saa asɛm no. Ɛhɔ ba na wɔn nso before then no so na mɔkyere ka mebɔ mɔkyere ka sɛ menim sɛ kunani deɛ mɔkyere ka nyɛ me ka because funu no yɛ abusua dea ɛna abusua nso yɛ sɛ wɔn de nipa bɛba nti nipa no so a ɔba abɛka ho ama yɛakɔ no nipa no anyɛ dɛn amma ɛna nipa no so a mepɛ na bosia na na mepɛ Nipa no maa me full assurance sɛ me nsa bɛyɛ dɛn? Ɛbɛka sika no. Nti Agya, dɛn na woannya sika. Mannya Ne sika nyinaa da so. wofrɛ abusua bɔ wɔn amaneɛ. Da no ankasa no deɛ, mamfrɛ wɔn amma ammɔ Wohyɛɛ amaneɛ. da anaa? Dabi, meyɛɛ sɛ mɛtu nipa. Na ade kyeɛ no, mepɛ mepɛ bosea. Yɛhu no sɛ wohyɛɛ da asɛm a wopɛ sɛ wokyerɛ wɔn paa. Me wɔfa baako frɛe a ebetumi de me wɔfa no nɔmba no ama no. Ɛma me wɔfa no frɛɛ wɔn ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Nyaboterɛ mɛba wo so. Me wɔfa no frɛɛ wɔn ka kyerɛɛ wɔn sɛ emu no deɛ yɛntumi mfa nyɛ dɛn mma. Ɔfrɛɛ hwan? Ɔfrɛɛ abusuafoɔ no. Abu abusua mu deɛ. Na ade akye. Na ade akye. Wopa yɛn frɛ me wɔfa no. Ɔka na mepatɔ ne wɔfa ɔfrɛ kwan. Ɔne abusuapanyin na kwan. Nsuo kura tɔe. Saa da no yɛ siri pɛ no nsuo kura me wɔfa no nɔmba. Maa me mo saa yɛ wake pii. Ɛno sɛ me nua bɛmɛ na no so yɛ ne ka. Ɛyɛ mo sɛ dɛkyɛ sɛ. Awurade funu bɛɛ dɛ mpa amena mu. Maame, mo yɛ wake pii fiada anadwo ɛma adeɛ kyeeɛ. Memene da nka yɛbɛyi funu asi anɔpa. Efunu no ama. Ei! Asɛm bɛn nie? Kwame Acheampong, wo hyɛ da paa na woanyi funu no ama. Ka nokorɛ wɔ asɛm no mu. Manhyɛ da. Dabi. Manhyɛ da. Ɛfiri hɔ nso wofrɛ no a wɔmfa. Wo so wowɔ fa ne Kwame Acheampong. Ɛdeɛ ne deɛ nti na moamfa funu no ama? Efunu no ho asɛm no, me wɔfa no the time no, sɛ abusuafoɔ no tiee koraa no, anka nneɛma bi wɔ nom anka wɔn antoa so. Me wɔfa no ɛyɛ adom koraa na ɔte aseɛ. Maame no wuiɛ no, ɔtrae sɛ ɔnom aduro saa three times. Nti mekɔbɔ me wɔfa panin no amaneɛ sɛ me wɔfa no yɛfrɛ no fon a ɔmfa. Yɛfrɛ no fon a, ɛnyɛ adeɛ a ɔfa fon no. Obiara so ɔnhunu. Wobɛte ayɛ sɛ ɔnam ha, wobɛte ayɛ sɛ wamma a, watɔ aduro a ɔde regu nsam. Nti mebɔɔ me wɔfa no amaneɛ na me wɔfa no yɛ sɛ yɛmfrɛ wɔn na yɛnka nkyerɛ wɔn sɛ sɛ ntotoeɛ bi wɔ mu a, wɔntwentwɛn so. Ɛna ayie no nso, ɛnyɛ ɔbaa no nko ayie na na wɔyɛ. Wɔyɛ sɛ efunu baako wɔ nti wɔde reka ho. Ɛma me wɔfa panin no, mefrɛ, mede me fon koraa na ɛfrɛ na ɔne papa no kasaeɛ sɛ funu no yɛntumi mfa mma nti sɛ biribiara ɛkɔ so a wɔntwentwɛn so na bɛrima no ankasa mu no yɛnhunu baabi a ɔne nam. Wobɛte ɛsɛ ɔnam ha, wobɛkɔ hɔ no na ɔnni hɔnom. Ɛna wɔyɛɛ sɛ wɔate. Nti akyire yi no, ɛna me wɔfa no Ɛsɛ wɔwɔ hɔnom ara na abusuapanin no frɛ dɛ ntaa na abusuapanin no anya saa me wɔfa no nɔmba na wɔfrɛ no sɛ wɔn anya me wɔfa no ne ne akasa me wɔfa no sɛ ɔde funu no bɛba nti me kora meteɛ no ɛyɛ ma ɛyɛ me na because nnipa no a yɛka no asɛm no abusua no pɛ sɛ ekura no nhu no ɛna dɛ ntam so ɔbaa no wuyɛ no memene a nnipa ɔfrɛ me ma mekɔ hɔ no mu a deɛ na wɔyɛ bɔdeɛ mɔkyerɛ koraa no ɔnya bɔdeɛ no koraa na ɔbɛtam Papa yi. Papa yi wayɛ krakrakrakra nti ɔmo yɛ no ɔmo se no me me nhwɛ na yɛmfa body no nhyɛ nti me no a mɛkɔ akɔ medi anim a meakɔ akɔyi body no papa no menhuu no yɛnyii body no cause efunu deɛ at least wobɛyi a ɛyɛ sɛ wodi kan kɔbɔ ɔmo amaneɛ ma ɔmo yi So tuo. ɔbɔ dua mbɛbi mama wopɛ sɛ ɔka bi wopɛ sɛ obisa ɔmo asɛm. Ɛɛ metee sɛ na papa yi ka sɛ mmɔle 50 pesewas koraa maame yɛ ama. Wama bi. Ababaa yi nso se ɔkɔbɔɔ bosea kɔyɛɛ aduane wɔ abere a na efunu wɔ emu nyɛ hu no funu. Yɛ hu no funu. Ɔmo twɛn funu. Adɛn na Asantefoɔ yɛ te saa anaa Akanfoɔ? Na susua paa sɛ sɛ obi wu a bɔde no nyɛ papa yi deɛ o. Mo wɔfaasefoɔ ne abusua no a ɛwɔ hɔ no ɛna ɛwɔ sɛ mokɔhwɛ sɛ bɔde no yɛayɛ ho biribiara awie ansa na yɛ aduane asɛm yɛ ɛkyerɛ koraa secondly matter na monya hunu kɔ a ɛbɛfa so a yɛsɛ sɛ wowu ne yɛnsie wo yɛ ɔpɔn ba ɛso wɔ mfasoɔ kyɛn kyɛn Mo nya nhunu saa ntotoeɛ wei nyinaa mo sɛ yɛakɔbɔ bosea akɔyɛ aduane. Wɔn yɛ wakekeeping nyina. Ayɛ wakekeeping nyina. Yɛfrɛ wo. Na adeɛ no wɔfrɛ no a woka no. Yɛfrɛ Nipa no a wawu no. Papa yi ɛka sɛ. Amammerɛ mu no nyɛ ne deɛ o. Maame yi ne ba bɛɛma ketewa yi a ɔte akyire hɔ yi. Ɔno deɛ sɛ ɔtaa kɔ ba. Ɔse sɛ oloku wɔn frɛ yɛ. Mo Sɛ sɛ yɛne yɛfrɛ wo sɛ sɛ wotumi Yɛnyɛ ne mfa mma saa. a, ka kyerɛ yɛn. Wo se wode reba. Wo se wo de ba. Ɔka kyerɛ mo sɛ ɔde funu no ba. Wo de wo de ba. Wo kan. Onya ha Na na wɔkɔka sɛ wɔde ba kora wo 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 a wote a wototo ayampia wo nua baa na awuo na wo nua baa no wu na wokɔhwɛ sɛ bɔdi no kwan ɛde biribi awie te sɛ wadeɛ no wo dwuma wo te ase. Wate bi da. Wonhwɛ wɔfa ɛsɛ yɛnhwɛ Kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛyi funu no asie. Nokwasɛm, efunu da hyɛ fridge mu, woa wo yere yɛ a sɛbi wada ne so ayi wo sisi mu ɛne no awo ba. Wɔhyɛ fridge mu ɛkɔ mfie nan, wodidi sɔre kɔba da biara. Efunu da hyɛ fridge mu. Maame, wo nso wo ba a wada wo yafunu bosome nkono, ɛnka funu no nka mo deɛ o, nka ɛnyɛ papa yi dea, wɔn wɔyɛ hɔhoɔ, wonim anaa wonim? Kwame Akyang. Mpo yɛ hɔhoɔ wɔ wo ba no ho, fa no abɛfa no. Efunu no yɛ wo maame ne nuanom wɔfasefoɔ no dea. Ɛsɛ sɛ wɔyɛ akwadaa no saa no. Wɔnim sɛ wɔyɛ hɔhoɔ no. Meyɛ ne sɛn? Eti na woyɛɛ ne saa na ɔma no aka fridge mu no. Meyɛ ne sɛn? Wowɔ fa sɛ ka bɛrima no aka fridge mu. Meyɛ ne sɛn? Ɔyare ɔyare yɛ ɔda hospital no. Wonka nokorɛ wo papa na ɔwɔ no wo. Holy family kasa na bɔɛ. Woba na metɔ aduane tɔ nsa maa no. Kɔfi kwan no tum. Ka wano tum. Ɔte Holy family nka me bɔɛ. Ɛmia na ade bɛyɛ no. Mampa ɔbaɛ kɔmfa no akyi nyinaa mede no bɛpie mu ha. Ɛtumi de oxygen si so. Ɛna sɛ bɛrima deɛ ɔware ɔba no so ɔyere ɛsɛ sɛ wohwɛ no. Ɛna sɛ megu so hwɛ no na ase meyɛ ne deɛ. Sɛ wɔfa no dufudeɛ. Ɛdeɛ na mede yɛ no. Wɔfa no dufudeɛ. Ɛna me ɛna mo na mo amena kafum nyɛ me na mo na. Sɔfo ɛdeɛ na apɛ sɛ ɔbɛbisa papa yi. Wo. Sɔre na sɔfo bɛbɔ me me dua. Ɔbadwoa. Papa. Nyame nhyira wo. Me mo akɔ aba biam. Amen. Nyame nhyira wo. Na ɔbadwoa mepɛ sɛ mbisa papa no nsɛm mmiɛnsa na mabusua abusuafoɔ no nsɛm mmienu. Mepɛ sɛ mbisa papa no sɛ onim sɛ wabu abusua no kwasea deɛ. Onyim ano. O se onim sɛ ɔyɛ dɛn? Wabu abusua no kwasea. Ɛyɛ papa yi ɔte wei. Yes. Bisa no wɔ ɔtie o. Agya wonim sɛ wabu abusua no kwasea? Menim. Wonim. Woyɛ ɔbaa no ho adeɛ? Menyɛɛ ne ho adeɛ. Ɔnyɛɛ ne ho adeɛ. Wonim sɛ Asante abakɔsɛm amammerɛ mu so wonyɛ ɔbaa ho adeɛ a wawia no? Wafa ɔbaa no o, wobɛfa no ɔyɛ nipa. Wode ne kɔyɛ. Wo wode kɔyɛ wo ba nso ɛyɛ funu. Fa funu no so brɛ yɛ so amfa ama. Yɛne wo tena ase, abusua ne wo tena ase ɛhyehyɛ ayie ɛbrɛ. Woka ho bi saa. Akwa maame de bɛyɛ ayie nyinaa dɛn ɛda funu no bɛba. Abusua ne wo tena ase ɛma wogye tum sɛ wode bɛba. Mebisa wo saa asɛm. Ɔmo ka asa no, ɔmo ka sɛ ɔbɛma nipa aba. Mepa kyɛw, ɔmo ne wo tena ase. Ane. Na wonim kwan a ɛfa so yɛ ayie. Sɛ woyɛ panin papa 60 years. Nti wonim sɛdeɛ ɛkwa so yɛ ayie. Na ɔmo abusua no bɔ ka. Because yɛbɛyi funu a, ma ayi, yɛyi funu ɛto hɔ. Ma Wednesday wobɛkɔ mɔkyere. Nokwasɛm. Wednesday. Akɔhwɛ sɛ wɔda yie. Ɛhɔ na kɔtuatua ho biribiara. Na that means Friday, Saturday no ɔmo nyɛ aduane. Masie funu asie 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 me maame dɔfo me nam sie Wednesday wobɛkɔ mɔkyere wakɔtuatua ho ka ah. na Friday na ɔmɔ yi ato hɔ anɔpa paa ama blɔg no ama blɔg no nti saa nneɛma wɔ nyina wɔnto ho anamɔ sɔfo mpakyɛ nipa no so ama daabi mepakyɛ mepɛ sɛ ɔm sɛ ɔba bɛka ho dam bɛn na Wednesday na ɔkɔ mɔkyere Mea deɛ mɔkyere hɔ deɛ mea deɛ mɛnkɔ hɔ. Eh, sɛ busuani na deɛ ɛhwɛ no. Wednesday wankɔ mɔkyere. Thursday wankɔ mɔkyere. Friday wankɔ hɔ kwan yɛ nyina to hɔ. Bɛtɔ ka kyerɛ abusuafoɔ no nso sɛ wode ne ba. Wɔn ka kyerɛ sɛ wɔn bɛma nipa aba. Wɔn deɛ wɔn deɛ ama nipa no ama. Mɛbi sɛ wɔn sɛ mmienu. Ɛni ti na mi sɛ sɛ wɔn bɛba so papa. Papa wei eh, ɔyɛ me papa mm. mentumi eh, nka asɛm bi bɛtɛ yɛ asɛm a mafɔ ka na meka bi ɔyɛ kwasi abuo papa yɛ ɔho yes ɛnso wɔhyɛɛ da I am telling you ɛna wɔamfa funu no ama tie wafa obi de hyia ne ne te mm. asɛn nya mu agyapadeɛ a ɛyɛ ba nipa no atɔ fam kwan amfa sɛ ɔsan de no kɔ afie wo kasa mu sɛ eh, sɛ obi wu a makyerɛ ka nyɛ meka na nka yɛ ho anka mm. ɔba no ɔba bɛfaa no na wo ne ne kɔtenaeɛ Sɛ Kwasi Abuo na ɔpɛ sɛ ɔbu ɔmo nti na ɔka sɛ nyɛ wo ka. Na nka ɔbɛfa ɔbaa ne no akɔtena awo na ɔbaa no afiri mu wayare awu na wode no reba fie abɛgyina aka sɛ mɔkyere ka nyɛ me ka. Ɛnyɛ me ka. Wanya abusuafoɔ. Wanya abusuafoɔ. Ah, Amadwoa, nyɛ me na mete adwam na wo na wote adwam nti ma menkɔ maamefoɔ yi so. Kɔ wɔn so na agya. Maame, mepaakyɛw, eh, wanyini kakra na asɛm a mbisa wo deɛ wobɛte aseɛ. Mepaakyɛw, sɛ obi tɔ fam na sɛ yɛkɔ mɔkyere akɔ akɔyi no a, Yɛ a na hwan mo na ɛkɔ hɔ? Mepaakyɛw o, sɛ obi wu na ɔkɔ mɔkyere a, sɛ me sista baako wui ɛna yɛka kyerɛ ne kunu no sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ aduane. Mepaakyɛw hwan mo na ɛkɔ hɔ? Ɛyɛ abusua ne kunani ne kunani no ho nipa. Mpaakyɛw nti that day no mo kɔ hɔ bi ana? Sɛ ɛbaa sɛ wɔn kaa sɛ wɔn ba, wɔso wɔn nyae. Mama mepaakyɛw ɛnyɛ mo nyae, wokɔ hɔ bi. Mepaakyɛw sɛ ɔmo de ka me Sɛ wowɔ ba, bɛɛma, ɔbaa, abusuafoɔ, Mo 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 mistake a moyɛeɛ a mobɔ barima yi kɔn adu baabi a yɛntumi nyina so nyere ne ne sɛ woba wu yɛde no akɔhyɛ mmɔkyere yɛbɛyɛ yie na nɔfa busuani baako koraa na kyɛ sɛ mo nua no mompɛ no asɛ moapo no nti sɛ papa wei nso amma na mobɔ no kɔn adu ɛhɔ a mo yere no ɛnyere ye ɛnyɛ ye because mo nso mo abusua no mo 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 duty anaa mo part sɛ mo pire no mo anyɛ dɛ mo apire mo na yɛ mo dea na yɛhunu funu wɔ ɛkɔ hwan sɔrɔ ku Sɛ wɔkaa sɛ wɔde bɛba. Dabi, ɛno na nyɛ deɛ ɔka yɛ. Mo wɔ abusua. Wednesday. Yɛfrɛ ne mprenu. Okay. Tell my hair. Yɛfrɛ ne mprenu. Yɛfrɛ no mprenu wɔ so wɔn deɛ wɔsi kwa so ɔde wɔwɔ ba. Wɔde funu no wɔ. Wɔde ba wɔka yɛfrɛ wo so de. Ee wo na afrɛ mi. Wo nka no kora. Papa. Wɔ wiase deɛ wɔ wɔ frɛ wo so de funu no wɔ hema ɔboa. Ɔbadwa ma mi Sade sɛ bi mi so last ka na aka question. sɛ wɔn Ɔhema yɛ kura na ɔboa. ɔboa ne kora kama ano yɛ yɛ kura no. Ɛkè yɛ gya ne kɛ de sika no abɛyɛ dɛ aba abɛyi funu. Wɔn mama bɔ kɛse. Wato wame abɔ kɛse abɛka ne nyinaa yɛ me ne me ba. Maame ɛdeɛ ne deɛ na mo yɛ yɛ mepakyɛ wo ɛyie na se deɛ ne deɛ na mo yɛ yɛ ansa na ma san ba sɔfo so. Sɛ me paakyɛw deɛ yɛ me yɛ tam a wɔn kɔ totɔ nneɛma me ne m'ani na baabi a. Wɔn kɔ di twa. Yɛ a yɛde bɛyɛ aduane. Ahaa wɔ yɛ fi kɛse ɔno koraa wɔnim hɔ. Yɛ a ɔbaa hɔ ne yɛne ne nyinaa kɔ. Ti deɛ ne deɛ yi deɛ ne deɛ na mo yɛ yɛ. Sɛ wɔn totɔ nam ɛne nneɛma kakra a wɔn de bɛyɛ aduane no. Nti aduane bɛn na mo yɛ yɛ. Wɔn eh, wɔn yɛ nkradɔkono. Nkradɔkono ne sotɔ yɛ a yɛkye nam ka ho. Mo a na ɛsere yi. M'ani abere. Sɔfo. Ɔba dwa mpatsɔ ma mbisa mi last question no. Mesrɛ wa. Mpatsɔ mbisa maame ne sɛ ne ba no mɔkyere nɔmba yɛ sɛn. Ma ma maame ɔwɔ ba no. Ah, deɛ ɔwɔ ne ba ne ba da fam 3 years. 3 years o mɔkyere nɔmba na yɛ sɛn. Yo mama. Mpatsɔ mi wura fi yɛkɔ hɔ. Kofi ɛyɛ sɛn. So wɔn yɛne nnɛ kɔɔeɛ. Ɔbaa Adwoa. Papa. Ɛɛ abusua no ayɛ adeɛ papa no so ayɛ adeɛ na ɔmo mmienu nyinaa no sɛ nka yɛ wei yɛ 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 sike yɛ bɔ sike yɛde to nsani a nka mɛka sɛ abusua wei mefiri mu bi ɛnyɛ yie nka mɛno aduru akum ho abusua a wɔde hyɛ ada fam woyɛ aduane wabere kora wonim sɛ aduane no a meyɛ no Moate no, hwan na akɔ hɔ? Ɔfa wakɔ hɔ. Asɛ yɛ wɔn ma kɔ no. Exactly, abusua dɔ funu. Ɔsɛ ɛbɛsie funu no. Nti na ne nua bɛrima no kɔ han soloku. Ɔkɔ han soloku. Ana soloku n'akyi ɔmo han kete. Ana ɔmo san han live band. Na ɔmo san yɛ banku ɛmu tuo wei. Yɛtwɛn funu na yɛagye yɛn ani anadwo. Ɔte ma se nti papa no wɔ biribi a ɔmpa abusua no kyɛw. Na abusua no ɔmfɛ ɔmo nyinaa nka mmom. Na adɔfo no mu eti ɛ yɛhunu kwan ɛbɛfa so a yɛbɛyi funu no sɛ funu no ankasa awa de no ama ne ho kyere no nokwasɛm 3 years awa de wo saa na fish koraa nka ɛsɛ fish nko anka ne dɛ koraa nka funu rest my case ɛgya asɛm asɔfo panyin paa na ɛkasa saa no ɔwɔ no sɔre kakraka branches bebree evangelist grafta die Nokwasɛm na wakasa saa no, wasi efunu asi efunu a wɔkyerɛ sɛ ɛne adeɛ. N'asɛm no wosɔ mu sɛn? Wo wosɔ papa yi asɛm yi mu sɛn? Ɔfɛ kyampɔn. Megye tom. Ogye to pia o. Papa yi pa asomdwoeɛ. Papa nyame nhyira wo wate. Ah, nyame nhyira wo. Maame mensu. Emu ɔyɛ o, me wura. Eyie ɛde ɛde asɛm na ato ne sei onipa nna bi o awurade ka mo nua bɛrima baako koraa ɛka me ba no kokɔ nhyɛ mu saa adɛn tuo me manum na ɛhyɛ fam ɛde asɛm na awerɛho saa mepɛ me nya berɛ sɛ medidi koraa na meyam hyehye me adɛn Atiefoɔ mo mmoa me wate ne masɛm ɔya me ne boafo o ne boafo ne kakraka wata so bi awurade gye me wate papa gye me wate nipa gye me ne so kyerɛ me po a wo nkoa na me mu afiri hɔ bɛba awurade gye me ah abena taa oh abena taa abena ne ba no na ɔbɔ ne din saa no awɔte kura gu me Ne ba no a wɔhyɛ fridge mu no na ɔbɔ ne din saa. Abena taa. Emu ɔyea. Ade kɛseɛ tutu yɛ o awurade. Obi di me. Ha. Mama, ma nnwom bi a ɛbɛka akoma ɛbɛkyekye werɛ wada wo ma na awɔ bi gye me awia yi. Ɔkwasɛm. Mama, mbi ɛbɛkyekye yɛ werɛ. Gyidi ni sɔ w'Awurade mu sɛ wɔko no mu yɛ den dɛn ara. Maame kɔɔto na adeɛ. Wɔyɛ dɛn ara wobɛdi nkuni Awurade bɛko ama. Maame kɔ Mesi akoma to gyidi ni yam. sɔ Awurade mu sɛ ɔko no mu yɛ den dɛn ara. Ɔyɛ dɛn ara wobɛdi nkuni Awurade bɛko ama. Enti kyiri no. Kyiri no. Kyiri no. Maame, ɛfɛ wɔ fie. Sɛ wɔko ne mu yɛ den dɛ nara. Kyiri no. Kyiri no. Kyiri no. Ade kyiri no abɛn. Maame ɛfɛ wɔ fie. Wɔso ama me werɛ ahoɔ awia yi. Ka wakoma to yɛ mu ate. Hmm? So bande sɛ abena taa. Busua emu ɔya. Papa, ɛsɛ wosi wosom sɛdeɛ sɔfo ne ka no ɔho. Nti wayɛ ready sɛ yɛmmoa no yɛnsie funu no. Meboa. Wogye tom. Ɛka a wokɔ seseɛ na ɛyɛ sɛn? Last year hɔ no deɛ Samuel kɔɛ na nka ɛyɛ almost 30. Yɛpɛ sɛ yɛyɛ a yɛba mu. Mampɔn deɛ ɛyɛ a yɛbɛtu anammɔn. Yɛn a yɛbɛba hɔ ne abɛhwɛ ɛka no yɛda hɔ. Na nka almost 13,000. Na ma ɔfa ase n'adamfo paa ne ɔmo ɔmo yɛ adwuma no hɔ baako. Nti ɛne ne kan na ɔyɛ sɛ ɛne ambulance nyinaa ntua 8,500. Ɛno yɛ last year. Last year asɛm. Yɛsi this year mese ɛkɔ June. Na abɔsrɛ. Yɛn nyinaa yɛbɛba hɔ. Yɛsi yɛwɔ namba. Yɛbɛkɔ baabi afunu no da. Ne yɛne mpanyinfoɔ akɔkasa. Ɛka bɛn ɛna ɛda hɔ seesei. Yɛnyegye sika seesei yi. Because yɛhunu ka pɔte ɛda hɔ. Nti yɛbɛtu anamɔn no na yɛakɔhwɛ ka a ɛwɔ sɛ yɛtua. Na abusua no monkeka mo nsa ase berɛ no adu. Nea mobɛnya no yɛde bi asɔ so na yɛayi funu no asie. Nea beka wogye tom? Ɛɛ nti yɛbɛfa akyire wate. Nti ɛyɛ dɛ a case wei yɛbɛsan atena so biom. Na efunu no yɛyɛ si efunu asiesiesiesie. Me programs manager ɔno funu da hɔ a yɛnsie yɛ a ne ho ntɔɔ no. Kuku seku ɔno no. Yɛnsie funu no a ne ho ntɔɔ no. Nti case wei yɛbɛdi akyire wate? Yɛbɛdi akyire. Abusua yɛda mo ase nti sɛdeɛ maka no yɛbɛtu anamɔn wɔ akyire na yɛahwɛ. Yɛbɛkɔ Mampɔn hɔ yɛakɔhwɛ funu no ka ɛda hɔ na afei yɛabɛhwɛ sɛnea nsɛm no yɛbɛsi asiesie afa. Maame Afiafo fie ka w'akoma to wo yam mensu biom. Agya Acheampong. Ɛnka sɛ ɔbɛbɔ maame yi dua biom. Duaba wɔ w'ano dodo. Mesrɛ wo, gyae na yɛnsi efunu no asomdwoe mu, woate? Pia. Maame no, adwene a ɔne ne ba no, adwene a wɔde baa ha ne sɛ wɔbɛpɛ sika akɔyɛ wɔn ayie. Wohunu saa o. Me nam ka kyerɛ wo. Nipa hyɛ mu mfie mmiɛnsa, saa tam koraa na mɔkyerɛ ɛfo no, moantumi anyi ansie, na ɛdu 100 and something million. Na waa wo ba. Nti akokoduro bɛn na wowɔ sɛ wo ba hyɛ fridge mu mfie mmiɛnsa? Bɛrima no a ne yere no no no, efunu no nyɛ ne deɛ o. Hmm. Ɛwɔ mu sɛ wɔnyɛ ne ho adeɛ ɛba amammerɛ mu a wɔdi fɔ nneɛma bebree but wɔn deɛ ɔbɛwaree no. Nti wo nso wohwɛ sɛ wo ba no nhyɛ fridge mu saa. Ah. Abusua owu da mu a. Big mama emu ɔya o mu ɔya. Deɛ ɔbɛwu ama no ho ɔna. Ɛnɛ na me werɛ aho paa because mehwɛ maame ne su na wosu. Oh mi de ne su ne nyɛ ma werɛ ho. Esu ne deɛ camouflage. Mama sɛ sikasɛm ni ɔn sɛ asɛ sikasɛm ho den. Yɛ ne nua bɛrima no so ɔte ha na ɔno n'anum sɛ wiem na ne bere ahye na ɔde te hɔ na ɔno ɔpɛ papa na bibi na. Dabi adeɛ bi wɔ hɔ a adoa mo yɛn ka no korɛ. Wo sɛ bi ne wo ne sɛ bi too wo a, ka bɛ wo bɛhu sɛ hyehye. Nokwasɛm. Ɛno wɔtaa ne wɔfa n'akyi no. Wɔtaa ne wɔfa n'akyi no. Dabi o. Ɔno ntaa ne ɔno ɔte akyire no. Ɔno ɔte akyire no ɔtoto a yɛato aba paaki ne so no. Wate aseɛ? Ɛnoma bi wɔ hɔ a wowo abrabɔ yɛ bɔ no anka wo nka wokɔpɛ abosea wokɔyi wo nua baa no ɛfiri mɔkyerɛ ankayɛ. Ɔno deɛ ɔba awareɛ. Mo nyinaa mo te hɔ. Mo nyinaa mo te hɔ. Atra hɔ mfie mmiɛnsa. Ɔyare kura koko kura yɛ ntumi. Koko 50% kura bɔ ntumi. Na wo so wakɔ bɔ bosia. Akɔ yɛ aduane. Mama so ɔbɔ duam ame nkɔ evangelist so na manya ne nteɛ sɛ telephone so ayɛ hot sɛdeɛ nkurɔfoɔ bi ani asi abere pa so ɔba bɛtoto bi ama maame ne n'abusua yi ɛnɛ mamiafoɔ ne ntam a ɛmoa me evangelist. Ɔbaa so ma yɛn. Mɛ mɛ nyame nhyira meda ase. Na papa na na ɔtaa ne wɔfa no akyi no, ɔno deɛ ne ho ohi koraa kyɛn ne wɔfa no. Nea ɛwɔ hene. Guy na no. Na na ɔte ya na na ɔno ka bi sɛ ana ne ne yere wi yɛ yansɔ ne mu kura nkɔ ɔnom aduro awi. Mm. Wo wɔfa deɛ ɔnom aduro wura ɔkyɛn obi wahu. Wo wɔfa deɛ ɔnom aduro wura. Wo deɛ wɔasa na wosi fam a ne aboro. Wo wɔ fam ha. Obi adehyia wu. Wonya nka ho asɛm wodwene wo wɔfa ho. Mm. Saa na me wɔfa no yɛhu no ada no ne krakra na nka sɛ ɔbɔ dam. Mm. Because tie. Ba yɛ wɔfa no ɔte ano ɔyɛ kwasiabu number one. Sɛ woka kyerɛɛ no. I am telling you. Mede abusua no ase nti abusua no ɔmo paati na ɔmo amplɛ ne yie. Na mmom 60 years papa pa ne mu 60 years. Wotumi fa obi ba abere kɔ a wonyɛ ne ho adeɛ. Ɛne ne tena wo mma. Ada bi. Nti mimisa sɛ sɛ yɛ nkurɔfoɔ bi a menim wɔn ɛfɛ wɔn mfantefoɔ ɛba na wokɔ fa no na ɔsɛ owu tɔɔ so anka wote hɔ na anka mpɛ sɛ mbisa no sɛ nti wo yere wu yɛ 3 years no woda so ɛhyɛ tuntum ne kɔkɔɔ no anaa sɛ waworɔ woba ha yi na wohyɛ ewi ɛnhyɛ no ɔba ha yi a ɔsɔfo na wonyina hɔ ɛna yɛfrɛ no no na wɔgyina ayi ayi nsadwa ase a wɔtwa abɛ sɔfo nya abɔtɛ sɛ fridge na wotwa abɛ Wabɛfa obi de hyeɛ ɛne na awo ma mu bɛyɛ nan nson wonya ne ho adeɛ papa pɛ ne mu wei na mmienu na mmienu ɛda fam mmienu ɛda fam. Odo bɛ nya asɛm o. Na ka kyerɛ wo fa no sɛ dabi obi de hyeɛ nyɛ ne saa wotumi sɛ ɛneɛ sɛ ɔno kora na ɛyɛ sɛ ɛne n'abusua mu deɛ obi atumi yɛ deɛ ɔpɛ. Papa pa ne mu o. Okay, apapa no abaya no awu. Wosan si asɛ ana ɔyale ana koko koraa obi wofa asase deɛ wofa wofa ayi ɛka ne sɛ. Wofa adeɛ ɔde kyerɛ. Ɔde kyerɛ ana sɛbi mpa duasa papa yi asɛm ɔka mpasɛm ka kyɛn sɛ wosua aya na ahu ana ɔpa wɔmmɛda wɔmmɛda aya nsuro town. Nokwasɛm. Funu ne deɛ sɛ nka yɛhu ɛyɛ abusua o. Abusuafoɔ na efunu no wɔ mu nti Ka wɔkura ne deɛ wɔno no nhwɛ no kwan sɛ wɔne na kɛde nipa no koraa kɔhyɛ fridge no nti abusuafoɔ no anyɛ ade nti wɔn hwɛ no wɔn nsa akɔmprɛ bi na nti meda ase mɛkɔ ama obi foforɔ ama. Suo biem yɛne aburokyerefoɔ no yɛne wɔn nkasa nea ɔkasa a yɛyi sɛ siaa yi Kofi Italy ɛna wafrɛ firi yɛ a ɔkasa saa no yɛntwa suo biem na yɛmpeke obi foforɔ hello. Hello. Pakyɛ wo din ne baabi a akasa firi. Uh, okay, Franklin, nkasa firi Pennsylvania. Wokasa firi Pennsylvania. America o. Pennsylvania wɔ America. Mpakyɛ. Yoo. Papa mpakyɛ ma yɛntie wɔ awia yi. Okay, deɛ me nso bɛtumi aka kakra no eh, sister no a ɔwɔ ntaafoɔ no deɛ no I think sɛ wayɛ wayɛ mistake but eh, ɛnyɛ asi awie the only thing sɛ ɛbɛfa ne solution ɛbɛboa no na ɔho ɛyɛ eh, akora no papa ankasa because asɛ first one no ɔnhyɛ da nyɛ serious sɛ ɔbɛhwɛ no Ɛna second one no nso so ɔno nso mpɛ sɛ ɔbɛgye koraa nti a mistake na wayɛ but yɛmfa ne kwan yɛbɛfa so ɛbɛboa no ɛna abusuafoɔ no a wɔn so nipa ka fridge mu no I think sɛ ano ɔden mmom ano ɔden but ɛwɔ sɛ ɔbaa no mmom na maame na wɔn tumi hu kwan bɛfa so wɔn bɛsia wɔn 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 nipa. Yɛda ase pii. Ɔno nso akasa Kofi Boateng, Pennsylvania, America tɔn nyɛ asɛm ketewa. Yɛnkɔ na yɛmpeke another call. Hello? Yɛmpeke yɛ last caller, okay. Yo yo, yɛmpeke yɛ last caller. Hello? Hello. Mepa kyɛw maa me akasa firi ɛgye wo so. Mpakyɛw yɛfrɛ me Abrakora ma mefrɛ firi Adwira. Abrakora ma me yɛntie wɔ awia yi. Ɛɛ nea meka ne sɛ mpanimfoɔ sɛ abusua bɔne mu ɔtenama na nka nipa ebewu ada mɔkyere Ana oh yɛnkɔ aburokyire yɛsi international call baako abɛsi akyire yɛnkɔ na yɛne ne nkasa hello. Kɔ so ma yɛn. Na mo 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 ma na ɛyɛ saa adɛn nipa no koraa wiase ɔbaa yɛ sɛn ɛna ɔbaa no nti mo adaworo ma mo deɛ daa mo boa nti mo mmoa na wɔn mo nya funu no nsie meda mo ase. Yoo yɛn nso yɛda ase. Onua kakra mɛka afa ɛyɛ first case no ho ɔbaa no ɔnya aboterɛ ɔnya aboterɛ paa na mistake no deɛ ɔno ara na wayɛ mistake no ɔno ara na wayɛ wakɔ nyem na wo deɛ a ɔwɔ sɛ obi apo akyɛ wo korɔn ne wo te anaasɛ ɔmporɔn ne wo te wapo akyɛw a na wo deɛ ama no a wama no ɔn sɛ yɛsie ɔnhwɛ mmɔfra no hwɛ nsɛm a ɔkekakeka Hwɛ nsɛm a ɔkekakeka nti ɔnya abotere biribiara ɛbɛyɛ din de ama no. Na memfa abusuafoɔ yi deɛ, abusua, Mo na mo ba hyɛ fridge mu o. Enti sɛ okunani barima anaasɛ barima no fa ɛyɛ mo funu no mbaeɛ a, enti mo nso motena hɔ ara ten years koraa na ɔde funu no bɛba na mo nso mote hɔ sɛ ten years no moretwɛn funu. Enti mo nso montumi mbɔ mo ho so nkɔ nkɔfa ɔbaa no mfa mfiri fridge mu na mo mma mmɛyɛ no ayie. Efunu bɛyɛ dɛn ara na ɛnkɔ amena mu. Motete hɔ sɛ ɔbarima no na ɛnkɔ nkɔfa efunu no mmra, na barima no nso ɛka da ɔno nso ntumi ntua nti motwɛn sɛ barima no nkɔ nkɔfa efunu no mmra ansa na moayɛ mo mma no ayie. Abayewa ahyɛ mu ɛkɔ 4 years, mo monkɔyi no nsie no. Monkɔyi no nsie, ɔyɛ nam koraa mpo a, anka ɔmbɔn, anka ɔnsɛe. Eh sɛ yɛ nam koraa mpo anka o mobɛkɔ akɔyi no anka ɔnsesa ɔnsesa colour anaasɛ ne ho baabi koraa mpo ɛnyɛ ayi ei abusua bi mu nso yɛ tenana paa o mesrɛ me kasa abusua bi mu yɛ tenana paa wo ba ɛna ɛhyɛ fridge mu o enti motwɛn sɛ wɔ kunani no bɛkɔ akɔyi afunu no ansa na moasie no anaa Moretwɛn! Moretwɛn ansa! Enti mo ara nso montumi mbɔ mo ho so na monkɔ nkɔyi mo ara mo bɛn anaasɛ mo faase anaa mo nua na monsie no. Na monsie no. Ɛne sɛ bi abaayewa no mo mompɛ no, mopɛ sɛ mode no kyɛ ɛyɛ mo akyerefoɔ no. Ae, saa na me deɛ mehu no. Because mo ba awu hyɛ fridge mu ɛkɔ 4 years, abusuani biara nyɛɛ ho hwee sɛ motwɛn sɛ ɔde afunu bɛba, moakɔ akɔyɛ wake, moayɛ wake keeping, moafa ayi agorɔ nyinaa, monhu efunu anim a, mofa agorɔ. Eh? Monhu efunu anim a mofa agorɔ. Monnoa nnuane. Menhuu yɛ anka anwummere na anka ɛneɛ ɛɛ mobɛyɛ mobɛyɛ ɛho adeɛ kakra de asi hɔ na efunu no ba na nea ade kye a anaasɛ ahomakye na moastate aduane noa. Na ɛdeɛ monhuu hwee, monhuu efunu, monhuu ɔbaa nso moasɛ kɛtɛ. Monhuu ɔbaa na anwummere wo ne wo ne no bɛda no nso asɛ kɛtɛ. Ɛka na mbɔbɔ. Deɛ ɛbɛsi a na asie no ɔdɔfoɔ mede wo bɛsia. Media ne Kwemblens wie part 4 ɛbɛsan ba. Ae, nti deɛ ehia sɛ wobɛdi m'akyi update bia mɛsan de abrɛ mo. Mesrɛ wo sɛ like, share, comment na subscribe nso fa ma me. Wokɔ agya wo comment no wɔ hɔ na wei deɛ ɛyɛ asɛm a ɛho hia paa. Ɛho hia yie paa. Nti maka wo, ɛkyena sɛ nnɛ yɛbɛhyia.